You drew about your midri, yes, I am. I'm okay. Our course, and come in the no corner and the papa kumaho. Okay. A honor you drew ya, or say on a boy and I day. Ada, me say, so on a boy and ada dia, that's on your ma. Me the number papa ma, ne mammy, and to me drew hop and all can say, apart on another, and all can say, Dio, and all can be say, some men no, and ada, so boy no and no ada, men no say ada. Elder. What about you know? What about Samba? And you find that Abena run home. Abena be nimba be over and home. Edenam. But what's wrong run home when him? But who won? Mani. What wrong who won him? Abena and Cassano baby, you do yano. Yeah, you do pine son. Or run home pine so. Dabio. Bra made this Abena Echo Fieno. Now, Passamini made the new group person. I want to meet me who say Abena. One sashi. Our moto so na metana and I can say Abana said Sabi Sana Tia dia. Marco 3 weeks in here. I'll catch there, yes, sir. A mamma na say a maropu warm no, and you warm was out the roof is what can't ask them. Actually, yeah. Na Abana a chance you're wrong who. As to who else the move now, who you say it's the other kind so 2 years out for no what? Come on, Kabi and Kosivi, come on, Kabi and Kosivi, Asem TV and Kosivi, and you bring P and Kosivi. Isakuma, that's your night yet to me, that's not all day. Isakuma, that's your night yet to me, that's not all day. Akuma, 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 akwala no yebehwe ne moja se ya me na menye se na mehu yo omo sensen ka ni nyina ema metua ma enti akwala no awo enti me pese me akwala no ompie mra na me hwe se ya me ba
na menye no na ne esese meye no na menye no na ntesa na do bia omofre se akwala no memeye ne sei se me fasika mane no me se akwala no enye me ba na akwala no skurampo se okasa ama mogituma enye na kore se wa wodi a momma akwala no mbra out na ye nyina na omohwe ye moja no se akwala no ye me ba ofa akwem bia so a mehwe akwala no mehwe na pa se mo be hinta na munim na kora pefe se akwala no nyame ba de na mo de hya me de ono de me ngim tu itu mase me de awrasi ne kuma pro nyansa ne no ko ebe ma do at na yente itasi ne so ba yente awrasi ne kuma pro nyansa ne no ko ebe ma do at na yente akuma ejuru akuma ejuru akuma ejuru akuma ejuru akuma ejuru darling you never made it Jana woni bema no ehia ye no atenka be na winyaye if I okay me that first time me share the menya atenka dia because why you be many and Jana say one so me say say go be so mu ama be like benya atenka bi no me bi sa me hunti ma jian ko wo ye no sen one na me dem me ro me fanfa no me da one me die one me die do pe bia na me die me je share me ho na the whole night we no be jam pe mfo boy mama no bo hey into we no be jam time fa anima that's what anima trouble was that every man no boy adwuma na ne boss won my head down for one time something go do very free 9 mo 9 mo de boy man sta be of e ko to anima matiem awia wa matiem ko ho 9 na ni mo no start no yes and the two of us man ko pa na ju ko so no ko jam kan anima wa wo sorry na wo wasenya wo desa when you be na me see paint wo ma see na me say hu moja kakra ade chen it has some workings me ba che de ba de chen de na tra ma asisa workings anima me ba che de asisa workings what you mean that take come at the call from 9 to 12 me ba che obi a we virgin ba che ba me ko do fe na me see paint anana ne come back go here e ka ke to me and ma come me di wo anana ne Akoma FM 87.9 no ma yes it is who say mama what will be better okay me ba da me Akoma dance na yet me diatina all day. This Akoma dance na yet me diatina all day. Akoma ejuru, Akoma ejuru, Akoma ejuru. Ni ebe me be tinkan. Akoma ejuru, Akoma ejuru, Akoma ejuru. Ni ebe me be tinkan. Eko baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi Akoma dance na yet me diatina all day Akoma dance na yet me diatina all day Akoma ejuru Akoma ejuru Akoma ejuru ni ebe me be tinkan Akoma ejuru Akoma ejuru Akoma ejuru never made a relation. Come on, me call the CV. Come on, me call the CV. Asem TV and CV. A new brief and CV. This Akoma dance na yet me diatina all day. This Akoma dance na yet me diatina all day. Akoma ejuru. what's all this say I want public property now I want the land can sanka property what's all those so be 24/7 Miss Mom come on now I want public property even problem now I want public
Ladies, me follow so the gentleman. The baby say now no zenzen. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you shot on page my. I can now, I don't know. The man one The man is just a Jim Sikadia. So you'll be a lovely guy. That's a man like I almost know my pint. They don't like marry. A Christopher a Marpan show. A Christopher a Marpan show. So I shall live here. No way, Engineer goes to here. Now, if you don't tobacco at home, not tobacco at home. Oh, I said, what auntie, a man with 1991, I pay 1 million bucks every year. Goes on, yeah. Every time I come in, yes. Again, I'm losing shape. Then every sister about one when you know more now different men and older than behind any switch. It says a penis small, large, medium, extra large. It's a jack, very good. It's here, dear. Look now, I'm the baby. You have a large. This is only large. I don't want creative papa to us here. No come about in the medium. Can you say a bill soon? Different. And then I'm like, can you pass the one of my pants or promote the bonnet? A dear bonnet. Why are you? I shall be shadow or some kind. I shall be. What would you know for him for this? Initially, we do, and I may have sex. Oh, a damn one hotel. We will see a menu soon. But do one of 2 places and call Urelizibiano and Usubri. So, spirit in a jam, which wash it, and I'll be trash and I will be a don't pass on me and on the way. More on my bar. I also know. I said, then there can encounter any different. Light on me a dark. If I try to point to you, I don't find me. Light on your dark. That's I get the form one shade of me. To we are both watching Benada. June. June Busman that also Emino. Baby, I will be ano. Mima Wakwaba at the Bakuma 87.9 FM. Akuma some Jumediano Ebra Sumako and Yabedra for Sabre Yidie. 1 T and I waha and I fe near Asamo Atrono na Opesumufu. Eno sunti ena yewaha sabre nti baby a wo bia no nso obetumi aboa dwumadie. You can be of help to nipa no a wodi ne dwumadie abaha no ebia na obi aye wo san bi da ana wonim baby a wono mo hye na yaso wono mu seku a sanse wo mu edi semhunu pa eno nti wo bebo mode ase obetena fidie yi eho Kope me set no me ensa ebebo na ye disposal so atwaso enu nti enye afidie no enfri ha da biara eda edia meje so ene Marcos edin no eye Marcos na sabre ye streaming live Beluchi streaming live ewo Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM ewo no ube follow ye wa like page no waja comment no ho no wa share the amaye YouTube Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so press one you get notified share ma foforo enye bi nhwe Free FM 97.5 wonom tachiman manager dachina kwabia eni adwuma ye foni nyina ye chiachia mo Samsung say Chrome TV edemu live manager onyame enshaw Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boedu Presido mama ye chiachia na dwabenfo benya bi etia eye Obinsika Information Center ewo dwaben odefe Anointed Fashion wobodi ayediase Rock Hills Minerals Limited papa wonyame enkosoa entretre wonkwabe Nana Safwedu Information Center wonomo ewo mampon Nana Kuya Koko ewo ha na Evangelist Samuel Mensah Pastor Julius Naba Sikapa Chimnina wofiha na Ishmael Heward eye me producer
Ubenya Jumedi be Asha live ewa TikToker Kenwood Media. Kenwood Media. Na Mr. Wada, don't worry about what people say behind your back. A man yankrofo ka efa ho ewo wachi no how bebre. The yankrofo keka ewo wachi wadavroma emano how bebre. They are the people who are finding faults in your life. Wonum nipa bi abre bia no womo epe chimatuo bi ewo wo abrabo mu. Nanso so wom abrabo mu chimatuo no de wonum enhwe se obetumi atretene no. Eniema wonum bo okwa adu se wo ye no. They are doing more than wo de omo ye kra chen wo de no. But omo eka ena hwanhwan we kira asem pi. Enso kuma kira asem no de womo enya enka enwie. Nti eya na ma ho emane haw. Ose ni awanye bone da no onto bo emo oba no. Enumpo eye de atwro no ekae. Mede ede Marcos program no eye Akoma Nsem. Akoma 87.9 FM. Wadama ebra wo hwei na wode wo message no eba na yakenkan ede amount. Odo message no ba yebekan ede amount kama. Na enra so de ene na enyasam ketua. Nanso no se de etie bia no yebehwe kwa beji adwa kakra ma me na ye nhwe ho ne kakra se de etie bia no yebehwe se akra no so ne papa o yebenya no akua enra akua doma na onu ada enim se akra no enye be ma ne dia na mako ye chetifu na akua doma asem na nse ndi maybe nkwase na efere yankasa se obi wo hokra ha enye be ma ba ku ba mienu miensa enan na afede nani so aye ne ntanta na first no na miyesuro ne ma bi kakra minima de kronti ama enen aye tu sasa yesenka oba de se wanfa be ma ba ku na wofa me ma miensa mienu kra na awo mu mpo no eya na eye bibi e wo ho enso nei asa abeye fu bi sei ehu bia nhye dani mu sa ehu nhye dani se oba kofa mema miensa enan enum okofa se die ne ha wo mo suro na yen suro ade sesei ana bu ne emu ade ana sesei enipa adwene no adwuma ne yempe because they say no I am who this time this time I am who if we say a who be ni wo baby mu say offer mema miensa enan enum e dia bomu e no de bibia anya na niwu nti ne dia ne say onyam kura wonim be ma pote say e bia menyam me ni ishmi onanyam onim free say nya wono nko a woni ba me bia nhia asa woni mema mienu na ada sada no eda no so me mprafo ye mienu me kai se ye case bi wa ha o se o tumi ni mema miensa enan eda dakoro o kwa no woni ba kwa da wi na wo kwa no na ba kwa fa no ma fe ni ade no ye fast kofie no agogoro no na woko so imagine say nipa we onyemu a di ofana no pa ne dia na di ofana nwumre ne dia mu hwa ye hu o amai mu hwa ye hu o minima de kronti asese wo mo pri wiase saa na ye sika bi ne ye de ma wo mo ye sika tuto bibi de sika bi ne ye de ma wo mo ana wo mo hemu na ye wo mo de ye discard o ma de enche so chese medwiri ho a menti ase enema wo mo gu mi se de DNA no so de yi mese ye de aye hu o adwiri mu ye ontantana de ba ye ba ya mo aye hu ye de ne so de monsesa authentic DNA no so de mepa mo choe ma de ama na ye hu no bra na ni ehwe ohwe akura na ni mfia no na ohwe na hu ni bi esi na nim
na wɔhwɛ ne tiri kotoo no Sɛ nyɛ ne deɛ. onim sɛ ba no ɛnyɛ ne Ɛna dia nnipa mmienu bi wɔ hɔ a ɔbaa no ne wɔn kɔdaeɛ. Ɛma wɔn a de kɔtena baabi a na wɔn ka wɔn ne tii bie. Ɛkyerɛ na ɔgye ne ho di bebree mu. Wɔn ne tii bi. na sɛ maako saa huhu na ayɛ a na yɛkeka no deɛ ɔmo ahunu na ɔmo ka ɔbaa baako yɛkora deɛ yɛnim kora no ɛyɛ sɛn ɛyi ɔsɛyɛ sɛn razak ɛyi dabi ɔpare no wode yɛmfa so ɔno twa lase sɛ ɔpare nso ba no ɔpare sɛ nyɛ ne deɛ nti ɔno nso ɛpɛ DNA imagine nti ɔsɛn si be razak sɔfo ata kusasi ni no ansa na ɔpare ansa na akora yi papa adre ɔbaa baako nti sɛ yɛnya mɛmɛ no mu o ɔbaa baako mɛmɛ no ma ne nsi ɛsibe razak kusasi ni no sɔfo ata ɛna yɛka no sɛn yaw ɔpare ansa na akora yi papa because deɛ na ne yɛyɛ no ɛnyɛ razak deɛ nti ansa na akora ne papa nsia nti waa ɛyɛ mesrɛ mo ɛmaa bi mo nwene sɛ nkɔlaa na mode wɔ mo ba wiase no nkɔlaa ɛna mode wɔ mo ba na sɛ ɛyɛ mo nko ade anka sɛ mo ahem no nyɛ obi ahem nti ɛno deɛ mommea nhwɛ ne yɛnsesɛ mfiri saa nneɛma no ne agu anim ase baabi a wohwɛ yɛ biara no yɛserɛ wo yɛhia wo ma yɛnte wo nka na afei wosi akora no ɛnyɛ wo dea wadaroma na yɛnyɛ DNA for last born na ɛno ana nkurɔfoɔ ka no wɔ Facebook ne YouTube TikTok sɛ akora no ho yɛ ɔmo fɛ no wɔno nso papa sɛ wɔpɛ DNA because ɔno nso esusu sɛ ɛyɛ bɛrima baako bi a no ɔne ne twɛ mpra nsa na ɔno nso ne bɛtwɛ mpra na osusu sɛ yɛ saa bɛrima deɛ ɛnyɛ ɔno ne dea nti ɔpare wadaroma baabi a wɔ bia no ma yɛnte wo nka na yenye DNA no na akra no ne ho ɔfɛ papa madam good afternoon fine na wo ho yɛ deɛ mpacho me ho yɛ okay wadaroma udin efemi ya musi ada wo yɛ mosi ni dabi ne ya santini o ya santini ɛna ɔmo ana de mosi no ato okay that's na ehfa na wo free by pacho mi free techimantia okay medofo area de enya bone empacho ya bi wonu mpa mama na mani abre area de enya bone ayi bank bi na pese ebume kwase a me de ba yo omo pese omo bu kwase yo nti ye behwe se eye bank ana ye de ania ye nkwa amedo eni se me pe bosia ena omo ye se omo bema bi na omo de omo number maame enti omo maame register umo din no why mo ma wo register ye hunu ni pakro sika pa boafo na omo ye se omo bema mi bi ena omo de number maame nti omo de number no maame na omo se ene memfa me Ghana card ene ensende omo na me de Ghana card ne sende omo na omo se ne sa de mintua 1.650 na chese bosi ami pebia na omo de be ma me na me de 1.650 na e ma omo enti naturally no no omo sa frame say me fisika 12 million emra na me de 12 million no koy enti eye kakra no omo sa frame say 12 million enso enti sa de a memfa 12 million emeka ho na me de 12 million ka ho nti afi me frɛ boy na sɛ wo mfa nti di bɛ sɛ wiki no ɛna wo frɛ me ɛna wo sɛ me mfa 4 million emra na wo mfa nye ma me na me de 4 million no ɛsa sende no eti me de 4 million no sende no no ɛna wo sɛ ɛnso nti saa de me nsa mfa 4 million emra ɛna me sa de 4 million no ɛbaaye nti me sa de 4 million wo sɛ ɛnso nti means I'm far another 4 million. Sadana, let us send it 12 million. A man and a coy 48 million. A 36 million. It is 36 million.
And was him a register mobile money. And I'm so that Annie. And was say, and there was so. And I'm saying 9 million. And there were mobile money. So no was saying, okay, with your trust. aha. And send it the a woman phone so no. And man. And I'm saying, and no dear, mean to me, Tisadia, Bosiana, I de, may pen, says I know by a dear, on family sick and I'm sending. And for my dear Mremy. Enti ne memen da no ene o mo ba program o TV so na mse ne sa de am friend say ene misika no o mo fa ma de mreme na bosia no minyanye aye na da ene wo so opon a o be frɛ me o mo pon yes o ma frɛ me na chi so ma hu say na da na de o mo da me ena me de ba ha. Okay, let us say hi Akoma 87.9 FM on your TV. Akoma Nsem Jumedi no na wo hwe na wutie me ma AFL deodorant roll on na won so eni what me you na AFL no se no so ma me say ye wo mu ahodo bebre ye wo free send portion e wo ho eno no ade a wo use e bo pa na emma wontin fifre pi ye den carbon bia e bebre free send activate and also kama emma wo dry kemu no enyinada free sense martin so ewo ho eno so kama no kwasem hwamon so entum kantadiem ene ate na ubenya bi ewo kumase shops bi to say Comfort Donko Cosmetics edum PZ Teacher Cosmetics ono so wo edum wa and Vero Enterprise womo ewo edum Porcelain Ziwe Cosmetics edum Felicia Bako womo so ne Kachi Cosmetics edum ena oba China atonso a ehon so ubenya bi eho enkran shops no OBO Cosmetics womo ewo Drug Lane Cantamanto wo ubenya bi ato sanso ena Mother Cosmetics ewo kanshi Regina ewo CMB Mrs. Akoto kanshi Takraze Carlos Market womo ewo Market Square wa ena Stanford Cosmetics nso ubenya bi ewo Market Square wadawroma open dodo no a afre Friend Pass Royals Enterprise ewo 0544 726882 0544 726882 na chese yentimi ene womo eni enkomo na yamosi wadawroma saswenya wokan enya be abosomesen If I say na otwi mienu mu ani nti omo no ye ne se metie ska na ayi o fan say be 30 minutes me sa be ska. Okay meba otwie ska na be 30 minutes meduasa wonom ebeye magic na kire se krofo asa na sika no aba na kire se wonom ediama no Doctor Bako na umpo mutse nyame adom bako last week you so ye magic last week salate Doc Bako ye bennom grow fine mo jedro salate ye bennom grow fine mo jedro adanse no ebuba lady bi ma me message wow ose na wo hwan ye de ama no okay but I just waka kosi ya na ye no the menses no na lucky na emeyi ntina na we dey what try or so what talk or try ahwe said ye ni esi bo ho da wuro da bia wetie but to or try ahwe baba oje ya bam enye dem edem salate ohia salate nti ama na neji yo makomie na woni watiefo ase sabe Dr. Grofa trans si maka kra bi fati opom den ho asem Grofa yi mujadru a yedi yankase koko eni yadru friends into xylem and afraye ayi mujadru soronko a obi obenu bia wa danse pe odi fa adru ho okay mako adru ho danse yire bibi se de osika no obi si no wani subiri omu an na subiri no mu an wiase twa no ho onya Grofa mujadru no ye no ene sa ni subiri nyina afiri ho obi si wana tika kra bi na Akoma na agi peri omu an na ye mahye no onu Grofa mujadru no ene sa o ha wo nyina afiri ho obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ne chiribremu ne sisi ne to ase twetwe no
onya growth amagedro no onya growth fine ointment di hwehwe no ene yaw ni nyina efiri ho growth amagedro no obi se mpompo ebo no na epai na ebo no na epai onya growth amagedro no ye no ene mpompo ni nyina ahwete obi se edura na dwo a obi ada ehwa nkromo no ono de ontimi nda omini koto ha na omina beto ha onya growth amagedro no ye na yame adom ade achi a gisi ebebo ni prom nyane no ansa na osore obi se aduani si ho a wode ni sabe wom saa wontimi nidi onya growth amagedro no enne odi saje ntumu na ne dia betom ana dia betwam ama growth amagedro no ensoto ubewura pharmacy na aka mienu ne si ho herbal shop na aka baako ubebi oba bia bag ne growth ahyem eye menstrual disorders eno nti ne yato yedin Dr. Mensis Prekope maako se de oka no obi wo ha emfie du no mu ne nsa wose awo abod awo nyamo num growth amagedro no Mensis ne sa ma awo ne nyaade beba onum growth amagedro no nyame adom moja naba obi se be mfie num nie wo twa ne moja ni emma onum growth amagedro no ne nyame adom aba obi se de ne ba oti yaw yesi nye sa nyankopon ye no cause obi de ne de ba onte na ne ho asai ye de na o de o ba na obi atonka onum growth amagedro no ene yaw ne nyina akọ obi kra de o se aka na wotwe enenum amanabu ne nsa no obi abetene nka onum growth amagedro no yaw ne nyina akọ obi se ne de ne ba eyi clot yesi nye papa num growth amagedro no emoja na eba o se ani se wo na ye nsuo eni kwa se eni se wo no sa edo haw na eba onum growth amagedro no ene yaw ne nyina ekọ eba kama obi so ye de ne tot wo ye ne nansa bia ye ne menses ye sa nyankopon hye no num growth amagedro no bo so be ne so a wa anya kra nya ne num wo ye menses ne kama se de be ya bibia be kama nenne de betom ama ye nua manum edi ahurusie amako obi edi ho adanse ne se wa ye family planning na wie afinie mfie mienu nie menses ne mba ino bi ka chense ko num growth amagedro no wo de osie yoyo ko num growth amagedro to ba akokora ansa menses na ba okay ne se de wo ka no obi si wa pa wo pa wonya obi kura se de wonya ba ako ne se de be ye obenya ba ako bi asoso wa ya emma no bi ka chense ko num growth amagedro no efisi wate se doctor ka se Yankopon ama oba bia bonini na emu oba wa hwe o menses ya awo betimi abo enkosua ode be wo no Yankopon de agya okwan ama naba na o menses nti wa hwe betimi abo ode osie yo kope growth amagedro no me enne ebadare na so enne oba bia fafuro enam growth amagedro nti eno nti se wotie mi a misrewa fa number no na ewie a yede nkomo wotie radio no fa number no wohwe TV no a ya fa phone twa me fra TV no se de be ya okọ pharmacy a omre growth number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ene ma me mpanyimfo ene ye papa num ebose adan ya doc ye ho ane ensa ne na yichichiriti e ba ye pempem ho ye de ensa pempem ho ya num nura anum enko ene obi kire se yenko num growth amagedro no ampa ni ampa ye num growth amagedro no ye ensa ne nan ya yichichiriti ni na ekọ doc ye muamo na die na kofa sa o ha we ba da bia ye ba ne ato ye bo ase a kirechire mu se eyese wanum growth amagedro no ama wonsa no na ye titiriti na ekọ efise yare bone yare ye mu no na so wanhwe ye betimi do akwansie do efise basa doctor fo kire se basa sra de bone na friend cholesterol no wadi kan wura mu 15 to 20 years wani wa na te enti hu susanso no de de yare ye kese na eba enti wonsa no na ye titiriti ni nyina kire se srade na wura wontiri mu ntiri no so emu ketenkete se mpane tokuru ti srade no kosisi mu a emma umoja ne ntimi ni aproye wo nipadua no ti yesa de atete beto nipadua no so ti wo nipadua no kokobo a obetimi abo kire se bema wonsa no na yo titiriti amu hu se yare kase edi wani mu ba ebasa emuani nguso num growth amagedro no nanyi srade ne mfiri ntiri no se de be ye beboa ma nipadua no aye kama nyesa kakra eba be yare kase e frɛ no atherosclerosis ma koduru hɔ de na aye den fisabre inflamano na friend oxygen na wose ekọ wadwem ene wadwem kodi ne dwuma no entimi nkonta fisisrade ne mosisi ntiri ne mosisi ayesa edo haw bebrew ntu nsa no na ayo titiriti
anum go fa magedro na ma na nyi ye mfiri mu amako kakra na efro wosoro eduru adwenenum na pressure bi ba na adwenen ntiri ni pipe doctor si wonya stroke mako agya okra de sa akon ato yem na say bre a otimi koba kra de tesen na yare akon ato stroke ni yare a akun no kra no busuafo obose ifise yesi wo a wayare kra wabre say de wokọ num go fa magedro no say de be ya onipadua be kama aduro bi wo friend xylem eboa yi srade free nipadua num enye sa adakoro ote wo unka bi hyemu wo dodo ma ko so ko hospital doctor be catch us ade bi wo be friend sodium ekoso nti ne enchiri meni biem cholesterol level ne kosoro nti namono anwa meni biem wo sugar level ne kosoro nti esichire meni biem ma ko obi adi sala wa kum na ntwie wa ntimi anwi bi fi doctor say ma na nwe na mono num go fa mageduro no se de bebeboa ayi srade afiri nipadua num ama onipadua aye kama wonum go fa mageduro no a esiesie onipadua no ma onipadua no aye kama eno ti ni ato aduro ni dini grow fine ase kira ne se nyini kama nyini fefefe nyini na sabri ado ho de nyina ebre pesika yi enkoto mre bi ma fa sika wonya no sa enkoto pressure nro go for magedro no na nsiesio ma ni pedua na yakama ti se wonsa wonsa na na yo tititi wonu go for magedro no a bibia be kama idura na dua wontimi na hunam nyina ya obete num go for magedro no waposo nyina ya oya wonu go for magedro no a bibia be kama adura nti ne enua ma no ato edin Dr. Mensis die mfie du na maaye wonum ye na ba bedru die ba wati yaw ene wonti yaw biem waye family planning na wie otwe ne mogya ni na ma wonum go for magedro na aba ene ye nchiri mpa wo biem enam go fa magedro nti wonum a ehuru a wodiem ma onipadua no kama ma ope ba usu anya bi ye nua mema no se da bi e ba e ka kire se bema obema no nyedo mpi ne shem ye ntiri ene mogya efom num go fa magedro no na mogya mfa ntiri mu yi na ofre obema na waje oso nyame adum ye de ne nkun wanwaso bi aba ya tu ne de grow fine ointment uhunna ba bi ye wo ya nkotodwe wachiri bremo usisi otu ase na etwi wada bia wusu no wonu grow farm magedro no na the ointment nso atwifi ba bia eton dro bia benya grow farm magedro ni bia to say pharmacy ba bia eton ro herbal shop ba bia eton ro over the counters ba bia eton ro ye akasa so wakasa enam a echina ebo adro no ho dawro wo hia bia no atobi na emom se ope bia tu aton e wa Ashanti region na wo kumase a kotafo PFA pharmacy Tafu New Road, up 1,000 cartons, Ubenyama, Misty Heba, Rome, Angelos, Rome, Apidanco, Rome, Qualinako, Ashtown, Blessed Rica, Okewo, Tinate, Sofulai, Pure Liver, Buakwa, Have was a Fupole, Ubenya Grove from Majadrono, Saxeba, Patas Blockhouse, and the nation of Patasua, Costa Pharmacy Pampaso, Yellow and Orange Mokum, Smart Heba, Boise Santiago, One Crememo, Mr. Kanshi Drug Lane, Angel Heba, Halos, Repass, Omina, Grove from Majadrone, Ointment in Ibi. Asama Fonko Equus Pharmacy, House of Drug, Widama, Ubinyabi, and Koko Hillside, Honor friend Isaac Drugstore, Ubinyabi, Sunyai Kapeba, Mosaic, Green Light, Go Fine or Tachimai, Abido Depo, Ubinya Go Farm Jadrono, Brekum, Dr. Clement, or Main Station, Ubinyabi, Takwani Prisia, was Abido Fee, Takra, the crisis answer, Ubinyabi, Koforia, Gabson Pharmacy, Ubinyabi, or Cape Coast, Boachi answer, and a penna, Ubinya Go Farm Jadron Biato, said the Ekano Koforia. Gabson Pharmacy, Ubinyabi, Mankasim Air Social Station, Jeffo, Ubinyabi, Wa Obroni and 1,000 Pharmacy, Tamala Pike Gombila, and the Odu Boga, Sister Koso, Ubinya Crew Farmer Jadron Biato. Baby a ton drew beer, Ubinya Grow Farmer Jadrono, to Wunsa Wunsa, and Unayo Titi, to make a coffee Grow Farmer Jadrono, and Sanada Poninaba. The number no, Nebeno, Iabi. 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yeah no go for magedro no aje ama ya kama no ne de ointment na twitwi ama yaw ne nyina akọ ne de ya ka grow fine and so ajesuwa ne say it makes you grow fine better say ebinti for doctor 0244596532. Yeah, what's the other say? Me didn't depart. Me free akra. Me free say issue ma odi. Na wo train say me go to grow fine. Na me to do be 10 na me no. Na yehwe. Iwi ana me go twa scan no.
mpo de nyame adom ekoto ya menum wie no mbu mensa na msio metwe kakra hwe se ekocheki ahwe ko nyame adom ese menyam na msi me ka hye rade ni monyam de rade asenso se wana musu na yemu bise no wa hye ni monyam ekoso se nkwantentene ahode de ma na rade na musu se ya na nye drupa ne mayensa we na mesre me rade amen. Okay, and into obi adanse no won so fresia na ene doctor ene enkomo na ansa na yene doctor owusu wo grow fine ekodi enkomo no na yene yera iya mosi na edi enkomo enti no bank no ose wanum edin eye sikapa boafo okay na why na ekanfo sikapa boafo edema wo. Okay, na yehwe ni TV so. Oh. Nti enye wo bi na ebi a wose wakoho na wo wo TV so. Ede na mama ni kan bisa we say what's that? Say bi a obi ka say wo me share TV we si obema me say we si obema me say wi akire no na wo mabu mafa so. What be that? Okay, ma TV de na ayi omo aye no omo ho no omo register bi omo register no wen sa bank foforo ama omo nsa kan tina ma we no omo de na omo register ye no wadama na eyisikapo afo no anasa bank foforo okay enti omo de no wadama omo ko ho omo so omo register bi enti no omo ko ho anasa omo so de no womu hunu ye ewe TV so womu hunu ni TV so omu so hunu ni TV so ena omo register ama ye de womu sika womu pe ede ama womu na adan na sa bank no a womu na ese se womu register ye we TV so na womu ye de womu loan ema womu adan womu ama wo anko obi. Okay, me ma no na ye mistake a womu twere we no ba ye no womu ye mistake no womu twere we ni de na nti me frɛ womu no ena womu so omo ma bi etimin register 1.650 na omo ana omo nso say omo de no bank no aye bia ma omo no omo na eye bank ben me a bank no na me ye afini omo de no ora fi bank ni din enti we no wote ho no onso osena mo hwe TV o enti wote ho no de asem na omo kan ya wonya wo mu gidie se omo nte se ya no omo bu nkrofo fa so no bi na de omo betimi aboa we no omo se mpanifo bebre nsa wo omo se mpanifo ben enti no nya de a wotu eska ayi omo ne wo bedigwa enti se de ka me mpatam ho omo de mamia na me mpatam ho me bodawuru se de omo so ebinya adwuma wo enti omo fiti ase ye adwuma omo nya omo dawuru wo de no na abebo dawuru omo se ma ayi ye mpatam ho no ne se ma di adanse yo nti no omo se mpanifo ben na omo ni omo di dwuma omo bubo obi din omo amo bia di omo ka ya ne mpanifo nsa wo ntinya dia na se wosan ko mutumi bobo din ya se wuji hu di abodin enti no omo feel say mpanifo la ko ma bobo din no na ye hu se omo apani di wom a vice president di wom foreign minister di wom na ko ma bobo enti no bibi ni a na je se ya frefre wom na omo company for dia why ne pani no abemu mpanimfo a omo dɔɔso ɛna enye omu nyinaa so enti ho amo ne pani no omo ntimi ammo wada ma na omo head office ɛwɔ yi omo so omo wɔ nkran ɛso ɛte sɛ obi aka sɛ ye wɔ kuma ye wɔ Ashanti region ɛso enti nkran omo so omo wɔ Borno bɛ so me a Borno de minimu de no an so omo wɔ nkran titambia omo ba TV no so tambia okay banks no mostly ya na omo ebia na omo head office na ewo enkran enti no omo branches nso wo ba Kumase ne ade omo branch bi wo Kumase ya ye betumi akoho by no omo si bi wo Sunwan de Sunwan na omo kai so omo bi wo ho eno anso omo sa aka so omo wo bi wo Sunwan kasapa boafo okay sikapa boafo sikapa buafo omo branch ne bi nso wo Sunwan yo na Kumase de bi ne ha mintimi nkyere awa mbisa nso yo sika sen na wokɔ sɛ ko omo mfama ho bo se na yɛsɛ okay no omo se so register
1.650 now. If free by say 100 million, I could see 200 million. 165. Okay. Now, or mama, a free 100 million echo. Okay. But say obi me dear, but say bank advert TV so na omuntu min kancho say womo ba so omo ba advert me dofo say omo womo kyerɛkyerɛ mu yɛwɔ fixed deposit yɛwɔ ho ahwan yɛma funeral loan yɛma adwuma wo be ko school loan ni ade but omo wie no na ọma kyerɛ wɔn wɔ office yɛwɔ yɛma bɔsia yɛ interest yɛ sei na ɔma keka ne nyinaa but wɔn nka sɛ yɛbɛma abɔsia wɔ phone so wɔn ma wo ba office. wei no wɔn se wopɛ no wɔn baabi a wɔwɔ no ne wɔn wɔ no kwawa nti wo register na wɔn de afa mobile money na wɔn ama wode Ghana card aka ho. Watwa the ascendi wom. It is a Omafa or Ghana card. Bank in this TV so. Omuni bank was asasi so. Omo bank in with TV so. Ena womo Emma Bosia. Sikapa boafo. Sikapa boafo. Some make us say ya woma convince will be. Woma convince will be sisia and ye dear. Ye do sika dia. Yamin chia ye ka. Ye dear yentisa. Ayi wo mo ma ba no ye de ye ni wo ma quote Bible mi ka say ye de he ye ma me ne papa ye wo mo bre ye wo dokoko wo ye wanwan wo chesa wo bre ye ntumi nyin ka nyame betua ye ka nyame betua mo ka so eya na mo ka sa mo ka di agro me pa chi wo mo ka no wada ma uhunu won manim David Omo to wo ma de no we sen ko manim animu kura timi ma wanim kura ya kono e ma wo bi kura timi e ba ho be ye adwuma omo anim ni ho enti omo kasa sa no aya na de no omo de to so sika no ana egu so ana se hwan mo na wo so bi ho aya no omo de ayi omo number ne ayi bi a wo peka na ayi bobo ya ne okada no ne ayi sa na ya no omo de ba. Okay. And today didn't can on my 265. And now a D saying almost a cast of Fesca for bra. Me fancy Sadana no ma me pia 12 million. Sadanoa. Who register 165 for no. That's almost all register near the Sikama. Some more can TV so na who register and take a what you register 165 Nadia. Who share nimu. And now a year kakano or one is after war. Set for 1,002. Now, what catch almost say, and also what they buy. And also, I don't know, I say, what pay be, I just said, would be a bit twice. Then you know, one more, you know, now almost church more. One more, also, almost church more, TV, Neswa. A year, one more can say, yes, I want the registration, no, a bar. Ubesai di sika be basi omoka dabi omonka enti adena omoka se safa bra no one question wo say bia monka ne sa we TV no so enti die enti na nipa no enya opepa so obagi bia monsan ka bibi foforo eno de we mbisa mamusa because sabra no na uhia sika ya de eno omosa ma 1,200 na me sade 12 million eno 1,200 kan ho okay eno ye 24 million there be 165 and I made I said a 12 million mile and 12 million no Sunday predator say me find say and 12 million the dakro so Sunday 1.5 so 1.665 and 1,600 and a year registration 1,650 registration hey because I say 162. Yeah, 100 cities. No, 62 cities. 65. If I say no, you're 1.650. Enemy DK register. Meba 1.650. 160. There be Papa Kanye. 162 and 65 registration. 1.650. 1.650. There be 1,650
that once I was so we on Sunday. Was on Sunday 1,002. This can go year 2,000 and something. So it can never be 160. And I'm sending 12 million. Count when they 24 million. Oh no. Aha. It's 1,650. Meba 1,650. Okay. And now we send 1,002. 12 million. So we see canon. Meba 1,200. 2,850. And I'm sending with 12 million. So I count when they 36 million. And a 36 million. Sikano, why you confused? Because say we Sunday first one here 1,650, and I said Sunday 1,200. Crab 4,050 cedis. Until say 1.6 for registration. Now we Sunday 1,002 can when go 24 million. I said if I say 1,002, me sending me. We sending me. Okay, now yeah 2,000. And I'm sending 1,002. And I Sunday another 1,002. And a year 3,600. I no cry a manners registration fee no. I know a registration fee no so become 1.650. 1.765. Okay, and see. And I was ni na kwesi with the young button no kra no 3,600 and almost say yet send the send this and you saying I want to send a yimra and I'm saying no die minya oh a ye 8 million be and I'm saying no die minya it is hard or mon fam sika man almost 3,400 amount 600 amount and my registration fee ni the income and came okay into 1 month Sunday but who kasa ye so now we ka 400 be I said that time na me say o ma me send 400 me and send the koye 12 million 12 million na wo mu wie no mo be ka kire wo say wo mu baby say what register momo eno dia chese no number send this kind of fashion enti no wo ka kire say what register enti wo mo first scan into so eno mo say eno we see my register sika say na wo so and I'm see 8 million na wo so yeah one by one oh yeah me my account number who person who say anya bia my register momo na wo de misika no atoso na fa wo ba baby say misika e wo my account mu aye den because me hunu ye say obi kwana so kwa akwaje bosia mpo e wo ye banks ya anya fa no baby say so we sika send the account to them we sika my account back and beje bosia say me we sika da me account mu a me ko bank akwaje bosia ye den. And they won't even ask, say, sika say na who account mo. Okay. And I will say 800. And I'm see 800. And I'm saying, and was in the Sadia main transfer, sa 800 no. Emma yeah, but what and I'm saying the Sadia minty men into umba memendan TV no son. No, me the number no at two, so I'm saying the sad me frere say nya ya misika ma send ya ma omo no omo fa ma ade ma me ene wo so opon ya omo be frere me ito mpon ya omo an frere me na kisi ma hu se kontumpo no omo twa if o man frere no so frere wo mo a omo fa me frere omo de a eko but omo mpeke o peke o siska na mensa fa bi meka ho na me ba be pesika bear 100 million and just say 10,000 15,000 na yaje papa sabre na no mu demand no na bibi ankasa nkyere wo because I know they me baba go say amoso mo jimisika it is 3,600 no kra no ye wo awusika na ye bosia na akwaje ye me misika na me di papa we go who's gonna say kwaje bosia ana na wo de kwahye wadwuma bi mu me de kwahye madwuma wo ye de adwuma ye cabbage ni ntos akuafo no ya ayimu ni ba bi amaje bosia we no mo ye se wo ya wo betuatua na kakra 1 year ntina ma ye kwaje ya na ye gibi wo
What do want? Ma madwene course so. And in Casa ya just be or what loan be or more that. Dabi. Debia ya kasa de we mu ya na mama eye emrante bia won empebre na omu tafren krofo adwene ho e na digi wo mu sika die wan na ye advert ya nanimu ma se adwuma na wo ye ne sisi pa no chese ya na de one omu ni office o se ni office won kan ni so nya ne fa mo me friend wo no ma me pa boss ya omu office e wo ne fa Oma we so sikapa boa for office by na wa kra what bank your friend is sikapa boa for that minyi ni se what bi da munya hwe o hwe papa oba na ye yanka bebo no pa oba na ye sade we yaka kasa ne ho bi enka won kasa ne ho bi sa we yiri na ye sade we yaka bepam na fifi pass with this camera here so on fan konko bie onko toni onko fa niema na ometon na oba ne diska kwa na ahye esin ka jise busuafo bem na sometimes na yame ye o na yame ya munim nipa no makasa manaje mu adi na hwe we ye fom dwumo kokopede loan for you what TV sika pa boafo nti wanya boafo ana sika na hye we dia ayinsi we kwa ye be from simple ye be from simple na me bajilo na fa mami asa di mind bi wo me say 2002 Marco fa wo send and go phone so for we ni na ma ye ye mo bodam papa na me wo bi anka baji me betwa me be ma me nya me pio tonzo e aka wansam ho eno na wo say Marco aka wansam ho me da bia ya na omo ye saade no but wo komun na wo say wo dwen fast say eye sika na wo kope ya sase be sa fast sika na wo bi anka wo kope bi edia no na wo say nipa ye fast but eye de ya ombenye obi de adi no wo mu ye magic ya na wo mu nye hwe fa yes fa we bra wo di 50 cities ba ye be ma 1500 enya aduro ye ni bra ye nyina so omo atrai bi but ye nya enti omo anya ye enti sa na ya net ye 1500 teze ni sika akam from afeni e ba be e ka say 3600 na ko ji loan say 3000 plus registration come on loan say 15000 na ko mo de ma no yeah teze ana ne de 600 nti je so balance papa ani we dia mia Marco abedru on de nyame be ye ye be frɛ nyame be ye Marco enu nti na wa ha me judi eja de se ayeka arebo na papa say na so kanu me se do abrabo so se bebe mo go for TV de wa nya hwe sa TV na omozu ni din bia o da bia okay many mu ma o de ye me nwa se wa betra wo ya wo be di ba nwa na ye nim se ba sanka se do penya de wani mu ni ho sama ba kra na abusa no question bi say nti bank be na ye mfra wo se bra ho na wo gina ba bi na eje no no onimu wo kwaje bo se na wai okay nipa mo mo ani na ho eno aye ni da ho de aka no no eya pa send messages and ya de ancha kase free Dr. Ba aso ye e de ama yahwefo ene atiefo nyina hye ne nso na dwene hunu se ye ka yaresa ye ka bibiduro ye ka wiase doctor obetimi ahwe nipa yade ama yade na contentem so a enya azaa enya frakadam enya kana sichi a na ye Dr. Ba aso ye na obetimi de wani a kire ama saa ohaw ne amane no afiri wo so enti na awia ye betena se ne ye ne ubedi nkomo a da bia Dr. Ba se ofiri kan se wo ye dompe ne nkasa mu adwuma enye ne obian sorry ma se Dr. Ba da bi asem wo kan enso ne nipa bebere bai me ye dompe enso no hwe omo awu omo eje benta adwene ni nyina ye ne se Dr. Ba so de ahaban enti eya ahaban bia okote bia no de kikire obi na so enye no kre Dr. Ba ye haban ye didi dwuma wo nkasa mu ma nipa dompe ho to mo no eya ahodo kra makoma ko be 20 eye different ahaban aja keke ni nyina bomu a
sɛ woyɛ na so wa ma aba mu egya kora timi di tom fi sɛ haba ne bi ni bi mfa ba ɛkɔka bɔ mu ana abɛto akasɛ abɛyɛ kasɛ ana dompe emu adwuma enti wote sɛ doctor bi te sɛ doctor ba ɛbɔ saa dawuro wei akyerɛ wo a wotie me ɛna awie ya ɛwɔ so otu anamɔ na wode wani ɛkyerɛ doctor ba ho esan sɛ woba yɛ wɔn hyehyɛyɛ ɛwɔ kwan yɛ ɛbɛfa so a yɛbɛhwɛ nipadua no ama yadeɛ bi adokoro nipadua m titiriw deɛ yɛ dompa asɛm no atimi akɔ enti na awie yɛ nɔmba yɛ didi dwuma ɛwɔ doctor ba so ɛyɛ hɔ no frɛ ni sɛsi ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wey a number Dr. Ba ye didi dwuma ewe aso ye wo number no wa wo TV no ba ku guase ye 0272 50 00 eno o person ne Dr. Ba kasa edi nkomo a o frɛ saa number na eno so benya no ni nyina ye number ena wiai wo hwɛ Dr. Ba kira kwan a ye dade dadada ba bi etia na ye datie ye wo Kumase atonsu agogo Kumase atonsu agogo Aban hospital no na chi ana Dr. Ba wo ana wutwam konkran so a ye was Spinters Road 18 junction eho ubenya Dr. Ba ho hwe ma me papa wutie me ayeye o se wo de da bia wo fa ba ga na de akoba bi ubebe nuro gumu akromfo kure chensu se yesika ubebie mu na nye sika ni nyina chense wo yale ba akọ ye okotodwe na wudi chini ma me enkosi da ben ani aka nsem aka no radio so afidie so a kire wo se ye kaso obi wo okotodwe mu haw ne amane a doctor wo betimi ni ahaban asa eye Dr. Ba enti adenti na me papa sa haw ya ye boso yi enye se ye ton aduro no kwa wo pharmacy shop bi ana drugstore bi ana ase wakoto anya adwuma da bi we de wo ba yare sabia ho na ye hwe ne am waduro di ahaban bi atoto so a ma me umpe we na opade papa enti na wie Dr. Ba se me nka nche wo se wotena se etam kotodwe edi chini na nkwa a kire se wo mfa wani nche Dr. Ba ho enti awie ya ye di nkomo yi me maame me papa me nua ba obi ani ni na anani kotodwe no owo hawom a opese sa haw no kono eno na ye kire wo kwan se kotodwe no ya na Nyankopon bo ye no da bia me ka cho so obi onim kotodwe we eye nantwe dia ane enkokọ de obumu a ubehu se ni kotodwe no ho no eya na eyi white bi abroni se eye cartridge ana ye frɛ ni gregre no ededen kasa nanim a empese nkasa nanim enu betwie ane nipa mo na wunyini ku anim no ene nanuane asa ka wunya 60 years kwa ubehu safe na won kasa no gregre na ahya ase erere enti na ubehu so obi nyini kakra obetie wasi ene de metreme na mu kura ntre okoda na nte saa o otwini kotodwe no mu antre kyase ahya ase erere obi bepagya ne nsa mensei me pagya madam nsa so wona baabia eye saa gregre na cartridge no ana yade na hya ase keka ne kakrakra ama na rere enti awiri du akira afa obehu se ene obi wo ni kotodwe ntimi mfa nante awiri ni nyina obehu se akyea ne nan enti na obehu obi ni kotodwe aye ne ya menne wadane ananta ne na ba ko aka ba kire ho ana obi ani kotodwe be ne ya bia no ebegensi ne sere no ama wahuna amane afa obehu so semeto ase ntini hya ase atwetweme obehu so ntimi ntrase osemeto ase nyina atwetweme ni nyina kire se wunya hawo mu a saa no mani nyina de bebre nipadua no amu ohuna amane nanso anigi samu ya na wo Dr. Ba wa ye ka ye de ensasi ebo ne se wo ba ye de ahaban ne tu nipa ukotodwe ne so a ahaban na obo ade boy na enu na ekoye mu adwuma ama de awewe asa ba nkwam foforo enu ntini ye danso wo bibia mu a obi bre fra brochire ba obeduru Dr. Ba wa de ahaban to so a na ni kotodwe mu yade ko enti na wie de enti ama me kasa awa ne se enkrofo ni namba bia ehia nsem fata a omo de omo ani be che Dr. Ba ho no be so bane na mo beba no say doctor ana mi chiri kwa ha o ana mi chiri kwa ha o sesi ade mi sika asa na de yin yenso yemfa nkofa haban ne mra enti na ye ka che o se me kasa asem ni biom hwe so na tu anamon na fa okotodwe ebra Dr. Ba ho hyane nso se wachi kasa ye o ya ubebubu aguo se wachi kasa sha se ye o ya ubeka fom enu nti na nipa bebre aka fom abubu agu fom
enti sɛ wankɔ ayaresabea bi a meyɛntwa no anka nkyɛn sɛ ne kasa na ɛha na ne werɛ fi sɛ kasa no na ɔhaw aba mu nti ɔse ei meda hɔ a na nam sɔre mentimi nante nti obi na atom adu ama nnipa bebree awu abere nkɔm de ba Dr. Ban nkɔm da so tenkwam fi sɛ kasa no hyɛ ase a ɛyɛ adwumaden ɛna ɛma saa wɔkyi kasa no ɔhaw ba ɛnoɔma so a ɛntenaseɛ bebree adwumaden ahodoɔ bebree ɛne nkwanhyia ɛbɛtumi ama wo kasa ɛwɔ akyi no ɛho aka na hyɛ ne nso sɛ yɛka spinal cord a nyame ahyehyɛ ne yie kama enti yɛtwa to wɔn ahwɛ a yɛwɔ disc bi dedededa so ɛni kwan sɛ ebi tɔ bi so enti yadeɛ bɛ mu a wobɛhu sɛ wɔbɛkɔ no yɛsɛ wo deɛ na ebi afra tena bi so ɛnyɛ sɛ ahuri atena so o deɛ dan ne mu no ayie firi asɛn enti ama kasa mmienu abɛhyia enti wobɛhu obi deɛ yɛsɛ arere kasa na rere obi deɛ nso yɛsɛ akyea enti ama nipadua no ɔkɔ kɛtɛ so ɔntumi na ama nipadua no nante kakra agye so ɔtena ase ama nipadua no akyim a wakyea ne nyinaa no na ade ba Dr. Ban hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛde ahaban di dwuma wɔ nipa akyi nti yɛtete haban no a ne yɛde atoto wɔ akyi no buroni sɛ wɔ spinal cord no na afei ahyɛ ase yɛyɛ mu adwuma enti kyea na akyea emu na abiebie rere na arewie sɛ afra tena bi so no nyankopɔn adaroma wobɛhu sɛ wo ho atɔ na afei woanya mfa ahodie enti obi a ne maame ne papa ne nua bi anya nkwanhyia anaasɛ woanya haw ɛwɔ n'akyi kasaa mu a ɔmpɛ sɛ ɔkɔkɔ yɛ operation di asɛm bɛma ne ho na ɔpɛ sɛ ɔde ahaban na ɛdi dwuma deɛ ɛdin baako pɛ ɛwɔ wiase a yɛde to yadeɛ saa ase no ɛyɛ kyamfoɔ baa anyarewa nyina bɛdwane hyɛ ne nso nafa bra hɔ sɛ ɔmaame no abubu agu ɛsiane n'akyi kasa yɛn yɛbɛma no asɔre anante yɛbɛgye hwii na ɔtem no ato baabi poma no akuta a yɛbɛgye ato baabi ne ama no anante ɛne obi adwonku yɛ ne ya obi hibɔ yɛ ne ya wobɛka ɔsɛ ma adwonku yi deɛ ɛtete me adwonku yi me nante anante hyɛ no nso si ɛkasa adwonku a ɛyɛ wo srɛ no bɛka wo sisi no yɛfrɛ no wataasoɔ no buroni sɛ wo hibɔ no kasa ɛhyɛ hɔ ɛno ɛhyɛ aseɛ sɛ rere a wotu nan a na woka wɔ mu ɛyɛ ne deɛ mataaso yɛ meyɛ o ɛnɛ deɛ menyɛ hwee wadwonku no ahyɛ aseɛ ɛrere na mmerɛ bɛrewie akɔ n'anim akɔduru baabi no afei wotia fam ntia na waka fam na afei aberanteɛ na ɛda fam no ababaawa na ɛda fam no nanso ne nyinaa akyi no wode ba Dr. Ban hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ haban a yɛde etimi kasa yɛ ne nti yɛbɛhwɛ ama adwonku no ɛho atɔ wosisi na ɛyɛ ɔya ɔbɔ bena sisi yadeɛ dabɛ na ɛbɛkɔ wotuto nnuro nom nnuro ɛkɔ yam sɛbe yɛboaboa ne nyinaa no anka bɛtumi de abie pharmacy shop ɛnso ho ntɔ wosisi na ɛyɛ ɔya no bra Dr. Ban hɔ yɛde ahaba bɛtutu sisie n'akyi ama sisie no akɔ ntɛntɛm ama mu adwow sɛ wakɔte ahwɛ ama napem hɔ sɛ deɛ na ama wosisi ne yɛ ɔya no ne nyinaa yɛbɛhwɛ wo ama ho atɔ ɔkɔnya nkwanhyia wonam mu dompa abu brameɛ ntoama wo ana ataa maame ana ɔwo nta ɛnso buroni kurom nte saa asɛm no bi wɔ hɔ bra Dr. Ban hɔ na wo nnompa mu emu abu sɛ ɛpɛn a yɛhwɛ wo yɛde kasa no aba awieyɛ ɛna awia yi ɔba bi abɔdam wɔnya hɔ sa deɛ yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua no bia no wode ba Dr. Ban yɛn yɛ so ɛyɛ hɔ a yɛbɛboa ama no akɔ gyeɛ namba no ɛmmerɛ a mesɔre yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 enti myself first number way wo he akira kwa ye wo Kumasi Atonso Agomako agogo ho Aban hospital n'achi enkan hyɛ so se was Spinters Road 18 Junction ɛhɔ nso behu Dr. Ban hɔ awia yɛ din kɔma awie sɛ ɔpɛ sɛ yɛade afiri wo so ɛntɛntɛm mu asomdwe mu ɛka ne mu dia ɛne edi baako pɛ ahita wɔ wiase nyinaa ɛyɛ ba baako nyankopɔn kɔ so na wɔnyɛ ɔkɛseɛ MC let say aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsɛm dwumadie no wo hwɛ utie mene mira ya mosi na edi enkomo na ɔse obi message ɔse good job, I'm Daniel Kumi from Bogoso. So-called Sikapabuafo have robbed me. Okay. Me the sum of 1,500 Ghana cedis. Okay. Some make us say wamu TV so say sana or the messages no or per the accident or so no wamu ebuno 1,500 cedis. Okay. Was it good afternoon, Marcos?
I'm Wager David from Asante Mampong. The police should do something about these people because they are taking over TV program. Nsem. Or say they have to stop. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, Mama. Me pacho si kapalo so no dini baby okasa free. Yo, me do me pacho me ya friend me akosia boachewa me na me kasa free askwa Kumasi. Mama boacha. Okay. Me pacho send them a register. Na me hwe mu TV no pa na me hia ska kwaya de enti na nka me pe. Aya no kura woni manager na kasa Mr. Amadu Siaka ya be boa ma me boacho ade hia no se we register mobile money a Ghana card ni be. Why? Yo, na me pacho wo me pe be 20,000 menya. Won sabeka. O number be na de be sika no. Me pacho me number no e wo ho. Okay, na pacho occupation no ye dey. Oh, me pacho wo me tonton ne ma wo krom me wo store. Okay. Problem na me boacho be ma obi ne mo nsi so ye wo ho ni. Sika no ma wa afi ba ko na wo de betia. Okay. Kama wona afi na 20,000 made 1 year. Me pacho oseme de 1 year na betua inka be me do. Me pacho me cheche matro. Ye de sika no ma wona afi na wa start adwuma into 3 months na bi kan ne de wunchi ya bi. Into the free 3 months rekono na wo betua sika no ma sa 1 year. Into wona wona ma adwuma wo de ye ntu na be kire se bi a wo betua no bosome na otwe na sa afi no bedu no na wa tua no nyina amayen. Na papa baby answer me sabeka no may registration fee saying registration now be no 250 cedis 2.5 and now be sending me the for me. Yo nyame nhira mo pa me da se enti me pacho me sandi a wadawro mabre be na menya ska no ebedi sen we sandi we a obefa Ghana card na motu wa de Ghana card no say once we are say you na na be the sika no mo na say one share so be hu akira kwan enti me say we sandi we obefa Ghana card na ID number go so abebu ba ma me less than 5 minutes. Ya beya with the amount to the why we ready so beya obe from the machine number na obe send the assistant medina na beba Amadu Siaka no why wadaro ma obe send the phone so na be ko mobile money pacho wadaro ma me ko mobile money okay me pacho na me the number na be process here why obe deposit na so no why pacho mate na 250 cedi na obe send me 2.5 so the best so me send the registration fee na me TSK BIBM me pacho ma me gabi why okay na chere me office me say chere me office no akate me pacho mon san frema biem no me hia bosia me pacho me hia bosia and me chere me office we ntimi nkate ne sa because me dia no me person ba office me dia me person me ba office mon friend ma me ko office bibi na ajeje wani so de biri wo mon friend ma me ko office na akoje mo office me ba ho ate edi asebukura eni on said you see kasa so wonu ena nipa de na me say munya mama ni na ho shine your eyes my people shine your eyes it is a obi better free wa adwene ho obi better free wa adwene ho me say muncha me over muncha me mo office na memra so on the same number no say what the different number be frame me enti me patcho number bia ya mo de answer mo befa aha ya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwe wutie yes I friend no wadawro ma na ya je wo mo office ho no not say ya tumi alcohol agria Marco emom krom hapa ni pa bonfo pa dosu hwe wo frɛ ye hwe nkomo oni wudi
hwɛ nkɔmɔ a wɔne wudie wɔna woyɛ de ya wo sɛ wo pesika de a na wɔn so se wɔn yɛ sika boafo yi yɛbɛboa wo wode 20,000 wode 1 year ne betua wo enti wo gye a 3 months no deɛ afei na wo kɔhyɛ adwuma ase enti yɛ no deɛ enti yɛ no de yɛ na wo ka enti nyame adoma wo wie ade aka no na ya hyɛ ase ne wa yɛ nhyehyɛyɛ moa dia muti TV so eye ade a muti TV so ye yewo ayi enkran yewo dansoman anase yewo eno de wo monka eno ase yewo nkran enka sika me paachi wo enkanfo ye ne mua ne wama hello oh papa ni bisa se mo office we nanka meba ho. Hello. Yeah, Mira, me didn't come and me pay. Hello. Yeah, but me didn't come and me pay loan. Suffer and cabin. Me pacho to 20,000. 20,000. My car to go register 2.5. It's not maybe say. And come in your office, ya my baho. No more home. Office, online loan. Mobile banking, you can't online. I wouldn't have done online. The papa man go school. See, I just watch me. But online. Send out and this guy who could not mobile money. Who send this guy with his son and the drama? Why? Okay. Now, man, you say a delay. I miss it. Yeah. Yeah, they are my wife. So I come to you. Who are Ghana card and Ghana card and why? That is kind of more 2 months. I will oh. And see what that remote na me papa bi enso na oba be pebi muka se wontua registration wotua e kire musa ka se wontua 1,200 e kire nso wasantua san se ni sika 36 million aba be kam ho so sika ni sanka 3,600 3,600 process na say process nya no se mitua 250 no a mintua hwe bi om me wo bi anka mbaji loan se me was can build da ho a enka me ba baje bosia mo yaza mo betua papa ni sika me se papa e ko mo kasa ni nkasa ene ni kasa 3,000 me papa me say wadaroma me say me papa no 3,600 na bedi mu nso ni sika na nsanka Sika na pese yen this camera na say. Ida so onu ni sika no na say de mo de ma no because we share registration fee. Now offer 1,000 mra, offer 400 mra, offer 1 mra. Eye san so see e pese ya ji. Ya wa ka pe ti alone ni bi na plan na de na so ni bi ka. Me pay loan. Na o pay loan na so bi ya 3,000 abanti. Also to be out because me person na we plan na so be so na. Say on say ana mo ka yo me wo de ma me a na nka me so me di ho adanse ne ye papa ni sanka ne die. Me so me suro. Brother give you bank kwa be ma wo meeting abo anti tem wan kwa de be bo. Na wo betimi abo me adam me ye oba ne ntia wo betimi abo me die nti no wa mo me papa no. Meeting bo wan ko bi aba se wa frɛ me se tem bo. Wo bi ofra wo hene fa. Friend when one become baby of or friend or young me patch say me papa what didn't sika buy what your registration musa ka say won tue sika 1,200 musa e ma ne send 400 mienu ni nyina no ne sika no free na friend say man bi sa fa patch FM ya musi ena ka free attachment ya document ya send this can be na buy tabiri na buy na tabiri na o kana me de tabiri a o kasa asem
What the reality on kind of question? Who this can I continue? What from Mr. Watson this time, man? No, you know, I'm more here. I'm back to Mokram. What you are that Shemo? Why not? What's your chemo? What's your chemo? What bodam someone? And then I'm going to say, bodam papa. Bibi na ejeje wo. Wo krofo atisa wo ba ba ka che wo bi say mo ba che no. Krofo atisa wo. Wo ni krofo ma jiji wo musika. Wo ni krofo ma jiji wo musika ma fa lo na ma wo no mo. Ma boda krofo na di djuma bo ba ko di. Bo ba ko di. Pani ba na ka wo chi. Bo pani ba ko a wo say pani fo no bo pani ba ko di. Papa bo pani ba ko di. Ye ni pani fo na di djuma bo ba ko di. Ghana penifo Boba Kudi. Boba Kudi. Sidiba na TV ni body azafo. Mese bo penny ba kudi. Penny a penifo na wo mo ni mo di mama. Wo dia wo bo ko penny mo sesia. Me send this Canada amount. Mese bo penny ba kudi. Azafo and wanya e yin se no mo madwunu mu ha ye wo be send wo mu sika na wo mo dia ma wo ma madwunu mu ha na mo dia mo ka shen kodru also mo sere na wo mo sere se Ghana fo bi se be papa fa che me Ghana fo bi adwunu wo fo so ye ka se ya wo bi e Womo te faako. Womo se and boys and womo computer and womo di Jimmy. Na se momo say mo ye legitimate adan na mo kasa when mo ma TV so. Se mo kasa adan na TV na mo kasa wo so no. Mo ni mo maso mo ntena ho te se other banks na womo ya advert o mani mo ba. No mo kaso adan mo ni mo ma. Mubewu kwamo and then kwafo hunu na say the accident yes na wo ha na wo be inside tour na wo ha ye akwan na me de mubewu kwa na wo papa panyinu wo betumi awo mo sere wo na mo sere no oh mo sere no bi so wan jimnya na wo wo be fresh si adi mi se e na Akoma no and wo sere mo mo sere mo Wamo sremo mawie ye beba mo se mugina so mawie ye beba mawie ye ebeba mo ho 50 million kwa ka kira wo bewu bodam e ka chan kwa ka be bodam na wo sika we ko mano kwa agede apu wo di sika we ko mano agede ene wo mu gu a ho no mo sre wo no wama kope daimoto bi no mo hyem no ma sesa computer ene wo mo di asese ho abamu pani fade no wo ba ko di ankyere me what be boy de bia ye kasa ya kasa me ko hu nyina twetwentin Ghana fo yi da ben adan aba antimony office on itimusika na go hine mu operate way mu ni office mu ni bi mu operate way mu te force na operate mu office ma ko mu office na say yan chira omu office o ma bo ma yi kakra computer di no mo di omu office no ba ko Kumase ba ko Nsawam na wo ko omu na ye sa adwuma no police fo omu wo ayi ha ni omu na ye business no ma ko no ano no yeah business omu ye who fear wo sia wo yemba shi another bia wo mu jiska no si nai wade wo na waje ayi 3000 obi onya you o da ayi abanfie sufia wo si na ho na nkrofo no hye omu ye sa adwuma no waje obi 3700 sisi e better cement do say won se fie papa yankwa na me ya abusiafo ya mamu nyina ha ene awia yi
baby biala ubia ewa wo hwɛ me mo nsusu a mutie radio no any TV no ye Kingdom Herbal Center for ana eja ene yatoama yɛde nsɛmɔdɛ ɛde ɛbrɛ mo na abusuafo Kingdom deɛ yɛnim ne firi tete abribia na yɛbɛba a yɛbɛka yɛn ho nsɛm no wɔ mo a ɔmanum nnuro ne bi pɛn no ɔmote yɛn ka na ɔmani agye ɛfiri sɛ yɛaduru a yɛato ne din sɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛyɛ aduru a over 16 years ago ana yɛwura mufa ɛde baayɛ na aduro wei no abɛboa Ghanafoɔ ama yare a na ɛne ɔmu di asie obi a na yɛfrɛ ne sɛ ne pressure kɔsoro obi nso wɔ so a ne cholesterol so kɔsoro no Kingdom Garlic Bitters no ɛne aduro a ɛne deɛ sɛ cholesterol no kɔsoro a onom a ɛbɛboa wo me maame nom ɛne me papa nom a mo hwɛ me mo nso so a mutie yɛ wɔ radio so no yɛsrɛ mo ada ɛne die mu sɛ ebia wakɔ ayaresabea ama dokota aka akyerɛ wo sɛ o cholesterol no ɛkɔ soro a mesrɛ wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules yɛfrɛ sɛ wohia Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛno ɛne aduru a mekamfo ɛde ama wo ɛne ne aduru a sɛ wonya a ɛbɛboa wo a ɛbɛyi saa ha wo no nyinaa ɛde afiri hɔ mesrɛ wo ada cholesterol no yɛwɔ deɛ ɛyɛ ɛma nipadua no ane yɛwɔ deɛ ɛnyɛ deɛ liver ne produce no deɛ ɛyɛ na deɛ ɛnyɛ firi yɛnwia ne mu a yɛdididi ne deɛ ɛde haw ɛna ɛbrɛ yɛ ɛne nti na mekamfo Kingdom Garlic Bitters and Capsules ɛde ama wo sɛ ɛyɛ aduru a sɛ wonya a ɛbɛboa wo ama nneɛma bi atimi akɔ nkan wo cholesterol no ɛbɛba fam ama wo ho no atimi atɔ wo yie ana afei mu a mo nso so no mo wɔ pressurefoɔ sɛ pressure ɛɛhaw na sɛ wanumaduro da aduro so a doctor do to aduro so a mesrɛ fa Kingdom Garlic Bitters no ɛka ho pressure no ɛnyɛ nipa dodoɔ na ɛnenim ehu sɛ pressure wɔ mo so wohwɛ me na sɛ ebia wunnim sɛ pressure wɔ so yɛyɛ duro Kingdom Garlic Bitters ɛmfa ho sɛ wo yare anaasɛ wo nyare wohia bi ɛyɛ abusua nkyɛmfa abere a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wo nonom yɛ aduro yi na ɛboa wo pressure na ɛwɔ wo so na ɛba normal pressure kɔsoro a ɛnyɛ ɛba fam a ɛnyɛ ɛno nti ana meka kyerɛw sɛ BP no a watɔ aduro nom aduro no wonya Kingdom Garlic Bitters ne ka ho a ɛboa wo ɛma ne yɛ normal ɛno a ɛnkɔ soro ɛno so a ɛma ɛfam ana wɔn mo nso so a ɔmo wɔ asikyire yareɛ diabetes fo nyinaa mesrɛ sɛ wo sugar no akɔ soro wo dwonso emu ɛɛdɛ wokɔda anadwo a wobɛsɔre adwonso ana ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛno na mekamfo ɛde ama wo ɛboa wo ɛma wo a asikyire yadeɛ ha wo to ase ɛtwetwe enti no mu twetwe enti na ɛda wo nan sei no wo nan hɔ no wode wo nsa ka na ɛtwe ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters ne capsules no ɛno na wonum a ɛbɛyi saa haw no afei na wo nan ne mu yɛ wo ya wo nan fam no ayɛ sɛ deɛ ya soja ɛpaa na di agu na ase mesrɛ wonya yɛ aduro yi a ɛbɛboa wo ama ayi saa haw nyinaa ɛde afiri ɛfiri sɛ Kingdom Garlic Bitters no vitamins any minerals vitamin C any vitamin B2 magnesium no ɛwɔ mu ninti no ɛyɛ ma wo a woto ase ɛtwetwe na twetwe na ase atatai no ɛyɛ ɛma ana afei wobu wɔ so a wotena se kya wo se ananse akyeme nsa ananse akyeme nan mepatwɔ sɛ ona ase atatai ona no udi tia fam a onte ayɛ de fam ɛhyɛ aseɛ onsa no ayɛ titiriti onan ayɛ titiriti a ɛyɛ Kingdom Garlic Bitters and Capsules no ɛne ne edura mekamfo ɛde ama wo mesrɛ ebia wo hwɛ me na sɛ wotie me a number no ne gu TV no so no wobɛtumi afa number no mu baako no wafrɛ me ɛwɔ 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 me patro me number no and good TV no animu no famu baako ne frɛ me bibia wonte asie bɛna ebrama no guso a make say wobetumi afa na wafrɛ me afei ye wo Kingdom Ginseng Power Capsules eno eye memedro
na ade a ɛma bɛrima ɛyɛ mmerɛ ɛwɔ mpam no ɛdi kan ɛnyini ɛtumi ɛma bɛrima ɛyɛ mmerɛ ɛnɛ yɛ a ɛyɛ mabunu deɛ obi tumi hyia so me ne me dɔfo metumi kɔ 10 metumi kɔ 5 ɛbɛduru baabi no baako koraa ho bɛyɛ ɔden ɛno nti na kingdom garlic bitters ɛyɛ de aduru a yɛato ne din sɛ kingdom ginseng power na ayɛ den aba na saa aduro wei ana sɛ wonya a wonom a ɛboa ɛma wo bɛrima no a ɛmu ayɛ mmerɛ no ahoɔden tumi ɛba mu afei deɛ ɛtɔ so biem yadeɛ bi te sɛ pressure modwaborosoɔ asikyire yadeɛ no ɛno nso so tumi ɛma mmarima yɛ mmerɛ ɛwɔ mpam nti sɛ wotie me na woyɛ bɛrima pressure no nti ama wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ na deɛ mmarima no dodoɔ no aka ne sɛ ɔmo a ɔmowɔ pressure no sɛ ɔmo nom pressure aduro no a ɔmo mmarima no na aba fam mesrɛ wo ɛnɛ kingdom garlic bitters anti no kɔtɔ kingdom garlic bitters ni bi na wagye kingdom yɛduro ginseng power na aka ho sɛ woninum saa nnuro wei mmienu a ɛboa wo ma wo bɛrima no ahoɔden ne saa ba back sɛ wowɔ pressure nko ana nom pressure aduro afa kingdom garlic bitters ɛka ho sɛneɛ wonom kingdom ginseng power no a ɛbɛboa ama wo bɛrima mu ayɛ den ɛde ama wo ana afei so no ehu awareɛ mu ntɔkwa awareɛ mu atete ensanum bebrebe ɛne nneɛma bi a yɛyɛ a ɛmmoa no ɛtumi ma bɛrima obɛrima mu yɛ mmerɛ masturbation bɛrima kɔhyɛ bathroom ɔdane mpa so no ɔtwetwe ne ho ɛbɛduru baabi no ɛnti no mu nyinaa bɛtete afei na obɛrima no ɛnyɛ adwuma biem na nhyira nka nyame sɛ aduro a yɛato ne din sɛ kingdom ginseng power saa aduro wei Ghana ɛno na mmarima no nyinaa di ho adanseɛ nti sɛ wohwɛ me wotie me na wo bɛrima no mu ayɛ mmerɛ a mesrɛ wada ɛyɛ kingdom ginseng power capsules saa aduro no ana mede ɛboa mmarima a ɔmowɔ Ghana nyinaa daa meba meka ɔmo daa me na meboa ɔmo sɛ woyɛ bɛrima na woayɛ mmerɛ nko na wonhyia me da a ɛneɛ na kyerɛ sɛ wonya aduru papa nti nani da ɛdi kan a wote me nka a woyɛ bɛrima a wo bɛrima no mu ayɛ mmerɛ no aduro no yɛ kingdom ginseng power sɛ wodeɛ wopɛ sɛ meboa wo a frɛ me wofrɛ so a ka wo haw no doctor ana mesrɛ ebia sɛ mayɛ mmerɛ wobi wa wɔfrɛ wo a ana aduro no mɛnya bi wɔ he ana mo aduro no dabi ka wo haw no kyerɛ yɛn ɛmfɛre yɛ woni me mesumi nimu nti wofrɛ a ka wo haw no number no na egu TV no so no ɛwɔ 0559 72 91 ana 09 0559 72 91 09 ana 0597 29 88 55 0597 29 88 55 ɛno ɛyɛ yɛ number yɛdidi dwuma ɛwɔ yɛaso a yɛnti frɛ yɛ berɛ a yɛano gu so a yɛkɛsɛ yi deɛ yɛdi twa toɔ ɛyɛ super tremendous capsules na tremendous capsules no ɛyɛ ɛma ɔbaa wase ɛkekaw nsuo bi egu nsuo na egu no ama scent aba wase wone wo kunu hyia ɛwɔ sɛ bɛrima no nsuo kɔɔ mu no ɛsa ba abɔnten maame ɛbɛyɛ den ana kyɛ sɛ atimi ayɛ den wɔn nti wohia aduru a yɛato ne din sɛ super tremendous capsules so wo kunu ho nsuo na ɛwɔ sɛ kɔɔ mu na wotumi gye nyinsɛn no ɛba abɔnten ɛbɛyɛ den na watumi anyinsɛn ɛno nti ana me nua ba a wohwɛ me nua ba a wotie mi sɛ ɛnam yadeɛ gonosi felix na ɛhaw no watiti wase ama ayɛ kuro afei no wo ne wo kunu hyia nneɛma bi yi firi wase te sɛ akatoa afei senti so ɛwɔ ho wo ne wo kunu hyia wonya nnɛma anigye bia wɔbɛyɛ wo dɛn watenka ayera a ɛyɛ aduro super tremendous capsules no ɛno na wonom a atenka no bɛba back ɛno nti na mekamfo saa adu papa wei ɛde ama wo baabi a wɔwɔ Ghana bia baabi a wo a wote me nka woyi wɔ baa wase kekaw nsuo egu ɛbɛsi asi wawoɔ no ɛbɛtumi asi wawoɔ ho kwan nam yadeɛ no sɛ woa mepɛ yɛ aduro bi a ɛtumi si wawoɔ ho ɛkwan nti no bɔ mmɔden sɛ wobɛpɛ aduro bi ɛwɔ baabi biala a wowɔ biara deɛ ɛtɔ so biem so a wotie me no saa super tremendous capsule woyɛ bɛrima wosusu hia bi nti wɔbaa nyɛ wo nko ma wo kunu susu ntɔ bi sɛ bɛrima na wososo bɛrima mu hyehyew emu dodo emu fimfim wa super tremendous capsules no ɛna wɔsɛ wotɔ a na wagye ɛyɛ kingdom garlic bitters no ɛde aka ho nti maa na mo tie me no sɛ wopɛ sɛ yɛkyerɛw aduru a wode bɛka ho a ɛyɛ kingdom garlic bitters sɛ wantini ɔde yɛfrɛ yɛn number no ne gu TV no so no sɛ wofrɛ ɛwɔ 059 no 72 9109 a bibi biala a wode ɔwo nte ase bia na ebenya abotra yɛdɛ akyerɛ mu na enui upe bi atɔ a ɛwɔ Kumase ha no
Corinac Heba, Ewo Ashtown, Danny Heba, Imro Misty Heba, Apidang, Freddie Mens, Ewo Keu, Afe Simon Co, KJT, Have May, Ewo Asafo, PFA, Ewo Tafu New Road Junction ho ɛhɔ ana ɔwɔ unique bar ɛwɔ Bogo so ana uwase bibidro fie takwa brekum newborn chemicals ɛwɔ hɔ Dr. Clement enso so ɛwɔ brekum Mose Pharmacy Greenlight Pharmacy na Kapeba enso so ɛwɔ Sunyan ana afei takra de AA Mensa mo Sunyan okope na heba enkran kyese ukanshi directly hɔ ba bia ton duro bia no ubisa Kingdom Products ni bia obenya Dr. Penny me number and that form no me sro me free TV no so ano afrɛ me e bia o yare bi how obia se me boawa me number no eno na that form 0597 29 88 55 0597 29 88 55 so ufra number ba ku se 0559 76 11 44 0559 76 11 44 inti me numbers na me dey to dwan me number and that form 0597 29 88 55 ti frame ebra manu AC no ma me free TV no so ne frame ne ka wo hawa wo ekire me medam nyina ma se nyame nhire obi biara nyame enshaw pa me da se aha Akoma 87.9 FM and afe onia TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na utie no na wadawroma microphone there. Okay, well say good afternoon, I'm watching your program. The man said he watched the advert on TV and they took that contact. I think it will be prudent to do an investigation on that mepacho obian to me. Will be to me investigation with TV station bia and one year cano and one year cano will be an investigation. One a better fool became what investigation and one year can open it. Young kwa Major man, where he tear investigation. Where he tear Congo ointment and natural for your church na yada mase de bia da wose yada mase sanse magi atum prokope yenso yeshebo se product papa wose yade ba na mo use ma mo eboa mo no ye be ye ni nyina kama na bibia ye fine na no kra de obi fra yen wose yenya atenkan duru na wonim se atenkan duru bebre wo krom nenso Congo for ya atenkan duru a ebeje paw wose wonim se ebe ya ebe chese ebe fa ba bia because Congo for ko ye feelings e duru ma me ano be ano share no awrade atenkan duru be enti no mo se yenya eti almost makram ma so ko be wo so mo ke kanisane mo be wada ko ni aye de abre wo mo awra kafra ye ma won sore nko se mo de ba dia ya de ba bra wo no ye hwe a e bia holidays bia wo je wa homo no ma from ma ko chi am na me fa bimro apa e ma do no ani atenka be bra atenka wu infections akunkun o matenka e bi jeje ho kwa o tehwe obasa wo ya ne ntem na afiri ne so ko o baby atenka na wu o hia support said e ma man hia support the man so hia support o ma infections et na wo so cha wo ba white candida na infections ahodro no na watenka wu o tehwe be ma so mukura why sese biodua na asebo mesra di infections de enya de papa wasa wotena wo ma yeso so ma etena wo so che eno ntina yese ye de Congo ointment aba enti oyo ba na wo use bi your best simma wasa wankasa confident level no ekosoro na bibia timi fine na enye be ma so nti na wasa ewusiesie wa na mu yie for one kasa hygienic purpose one kasa ahunidie abese wudi hunni enu ntina opese we use Congo ointment na ukutia infections ene niema yare ahodo nketenkete a eba eye wanem eti we use Congo ointment because e bia akwo wo ye yete wanem pamoye ama ekuro no ho no ma ne mu ye wo ya
eni ntina pese wo use ne kro ne timi wo de ma wo na bibia eye fine wo use Congo ointment because pampan wo anem yare eno nso etimi boa pa yi sa pampan ni nyina free ho eyi nsuo bi a eye artificial na enye natural na eyi sa nsuo ni nyina na de Nyankopon boy a wo de ma wo natural one na e protect wa nem ho no wanya ne perfectly and answer correctly na bibia etime kama your numbers ni 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 umetu Congo ointment nkoton na odi Sokoto balm nso aka ho Congo ointment se ebia make say wanya na nso ben wanya stretch marks owidie ne ne prekese ohonma asansan bi agu asa ohunam ye wo hene udware wi ana wutu ho yese no ansuhie fa enchine gum na fa dware still agra wonte hwe mesro fa Congo ointment ye wunku na fa sra de metimi aka kire wa no na ubedi adanse a jese ebi mada last week me beto man bi wa ha sei na wobeka man bi obeka na asem na asa oso ne yere ntamo ate oba ne yare ne ade no onim se me wie a me see from no ono so me see from a che na muso no so di machi se mbeka ya o see from eti obeto me reception one was say madam mo Congo ne di enyamie ne mo ye na me say wo use bi da oso me use bi me nka de kra ma me use ye na mo Congo ointment no mo ye papa we obi a wo use Congo ointment biara ni ho a wo hia no a wonka aduro no ho asem ya ye ni yie prekope yesi ye ma nkokoto konko anase box no ye ma nto mako 20 Tanzania ho ato ba ko pe na abeto na ho beto enye sika na ye benya no ne ye pew na mmom ye duro no a ye betimi aton ne aton aduro tira ma na nya din no na ye hwehwe sa wo ye aduro ne ye a hwe nipa no to ba ko wanyusu ni nyina mpo no yusu half na wanya na pomuden ade krontu okoto ye no nya results a wono na be recommend ya ma afoforo ama waduro no ateni anase agi he eti one more o my ointment a o mo hia me na o mo sa Congo ndie na mo de ton no yesra mo ye ni ye ti wo so de no ya ye ni ye Congo ointment di aduro wom mo beka ya ye container na ehun sa manfo bi ye bi fra na no doctor bi na ka kire mo so ko ka so akoto se nkrofo bi sa tama na container ni mo no o ma ye ekuma dada bi agu ebim no mo titi Congo o ma ye Congo ye yi stickers ni bi no mo de chare ho sa time no oni mu hwan woni mo bia no akoba amane ne ye dane ye nsa fast ne ba blue blue no so ye hu so o ma gire ma ne aba miate no ko ye bi me ye hwe utimi nye enti Congo ointment ye pese ye product papa de mamo na mu use na ejo say nantama proper odi ya na ekọ eye pompo a wode sra so na ahwete eye nsa a wode sra so ani na ekọ hona makeka wo na wode Congo sra bo say tentem na akọ eti obi so wo sa problem no na wona wo sha de na abeka koto Congo na mtoye no eno na bo ame eno na aton Congo edi Congo adrechire edro ne ye papa obata biada ye bi atu fie ye see eye skin ena afi vaginal infections aduro enye ointment a emu ohye enye painkiller ye de no ointment Congo no eye vaginal infection ena skin infection aduro honam bi yare bi a wanya wo redie mu biada ekro ko de se mampere twifare na duro ni Congo ointment ena yare bi a wanya wo nam se nsofri wo ba white wo keka wo ye wo hene wo duro ni Congo ointment so you Congo ointment a case die afa ye nya atufi a se ebi ameka say accident bi asi amanso hia ade a hia bi ahye obi a se de be ya ade no nkonkobo pomponya obi ne kan abobo pomponya ana se enkoye killed akre entintam a wuti bia na wo de asra so no kre de ba akopɛ so sa dendenden na wo de sra so bo se ne so bo hit kakra be sima be mienu miensa afi na aju se from ontimpo se bibia ye wan hwa won fa hwe nya so biem Congo no kra hwa won fa bi onte hwe biem se bibia ye nti Congo ointment sra mo ya tugum eno na akwa na wanya bia se ya ba ya de Sokoto balm so aba eti adofo a na mutu Congo ointment ekoton okwa o se mi pe Sokoto balm oji Congo ointment ni wi a o se mama me Sokoto balm ni bi obi ba na wa kirikiri ma kire opede anu o hia o se Sokoto balm opede mild or they queen infections na o Congo ointment amanti se na abaye no obi ba na o se ma na mu keka me a
nso firi manam ba ebi me ho kamani ade a no wayi kongo ama no oba no se mepe ointment painkiller ana misisi me kotodwe mepe ade bi a ba mu bi a me de besrasra metimi ate apo na wayi sokoto ba na odi ama no o se kongo fo na na yi sokoto ba ti se de kongo ni sitie no sa na sokoto ba no so eye se enso na ebetoto yi omo sasabro abrantie bi enu a wankọ adwuma ise sasabro aye no enu Monday ada ye say o se sasabro na me say he enimre ma sokoto ba ma ba sasabro ko fefe hefa e ma ye mfa ahoma nchechiro dendenden misro wo kwa akoda wadware awie no na wo nkasa ne no mpem entirim yare a enware nsuo nwuno ade ba kwa ye nse ne nso no especially this season enware nsuo nwuno dware nsuo mu ye warm so wo ntirin nkasa nerves emu problem a enware nsuo nwuno dware nsuo a emu ye dedede wo wie na akwa akoda na wo di sokoto ba mo no asra na wakwa akoda se de be ya ade be chi no wo nte hwe se ohunam tutu anasa ohunam ye wo ya usisi na ye wo ya oto asintini siatica ena etwu se ya mesro fa sokoto bam ni bisasra usisi obi asiatica ha obi ya mesro me ignore usisi no de ka fa bisra usisi na sana de aba besra oto ase ho ba usire mu ho no wanantu ho no ye ne sa fa maye ebia meka sei on kasem eye wo ya sra sokoto bam oba bi bui ma wo kire emu da so tutu sra sokoto bam waye CS ahono mo a wote se ya obi enam me so fa sokoto ba fa kwotwi so dendenden wotini kakra bi na dia fani na no ankasa ye adwuma na magic no e dia amount mo a moton Congo ointment mo ko tu bi beton mo a mo tu bi free ho sokoto bam no so ye pinya na hyem eti uje Congo ointment a no waji sokoto bam nipa ne ba akire mo kire ne kama sa de product ne mienu nyina esi ayi adwuma na enya adwuma emfa emma your numbers is 0249 01 and 0204 61. Okay, Akoma 87.9 FM na fe Onia TV Akoma Nsem Jumedie no eno na mo hwere mo tie no say please Amaxo from Nkoko the TV station that make an advert must be arrest. Okay, me that say obi nso say sikapa is fake. Okay, the message no na menken kind here abano ebi kakra enfama mo obi say they ani obi kra twa bi akere me say ye gusu aye kasa no kra no edam wo TV bi so a sikapa boafo loan edam e wo TV no so so see TV station name, okay? They are scammers, okay? Them which are now. Me one say, "Womu to me, ewunu money number." Almost all. No must store number. Say, you go sweet deal. Until once I saw one away when I just said, "I'm going to be no more afraid." Aha, until you say, "Oh, corner, oh man, and Debbie, oh man, no more afraid." As on what do wanted for 400 bra patra so on almost have fresh yes almost have it's mama yenti na da bene beba and now the name di ka send ma on so e this is the last process we reach the KPI will be more yeah say na men send it now you say na just 36 million means 4 million the account
yo etiefo ni awo ye dadadadeɛ no na mmom ye frɛ wo mo no mo kasa wo studio ha sɛ wie ye no ɛna ye hu sɛ ɔmo frɛ abrantie yi a ye record ma wo mo yi me de ɔyɛ abrantie ma me wo de papa no ontumi okay nti no ɛna ɔmo de ma no a ya record bi no na ya frɛ mu sɛ sia wie we mu dia bonku we mu dia bonku omo obo mu dia omu enti mo to amoze ye bebo mu dia no omu mu una suanyansa ma ye on say ade ye kan ye ko won asema na nkofo fi say ase o omu ye hash na mo de mo tia na akomafo de mo ke ye nke kan kwase asemu ye no ye nim se nipa bonefo nsa da wiase saa na nyame aye nyame ye wiase ne saa na nka bonsam ko nche ne kran ko hye be me ho ntoe ese bonsam o wiase na ma ye nso ye ni aba ho so ni asom nyame ne ye nti adebonyefo no wo ho so mema wo besu anyansa nti sa wo nyansu anyansa wo mu nkoyo odi abo no nya wo mu no bi ono asi bone kwa so be bu nkrofo aje wo mu geti no musika de o ka so no so me no ho anko abetana ho eje nti jase me bo ndua na nya adwuma wo su anyansa no hu na MC Eka ma yi na o mutamti yo na enye sika ne brenti yenko onya adwuma bia ne afro 36 million ebra beje 150 million 15,000 dey na waya mo it is enye woni na brisike pesike nya no fofo ade folder yeso party ade folder onya sama de folder oko bank na bank for no strike percent ni ande dey wa to say ade de me hu kodim wa otimi na we dey ya wo tim say wo ya bu o mo kwase ya wani wo dimika lo ka so mo so majimi so mo 15,000 no at the old mo do ka o just say you strike percentage e be pe enya pe ntele cha say o mo baba bedim na o bank be adwuma mo kodim sa ada eso wo say ye bu mu no na ye ni bre na ya na wo ni pere bi afa ye nya fra mo yes MTN4 ese wadi mo wa da pua o che say o chichim kwacha be say o ko diska wo be nya binti no ene o mo amane akura cause o nti o bo amane a na he osubi anka obo bi kwa amane ke say ha adwo jai o mo boa o ko mbebu aso onu nko epedi ndi ye de yetumufo mu amamu eni brefo mu de sike biam bedibi me de bia me kam say ade a wa wonte hu fifire kwa wo dia ya na call square de ya na ma me de me sisu ina no me ga sete ma yesu so ya say ya jesus ka dia ko hu gare di anu no kwa no me ntwe bia gare di no kwa no ma me ya na me wan twe bi wo tu nya woni wo anto wo nim say obi ba ba ye o eti de won contribute o mra ho no de wo dia ye den na mo de money abre for ade wo mo so se money brad yes and o makumo why and say say any friend no and say was after back door Safa was a friend Ghana was in the American was here there was a gas as a France we say just ye mo de kura madam me cause dey dia kwase abedum ha ye can ma me see TV so what so ya advert na sabro obi so send it is obi ka just go investigation with you go investigation and the investigation afutu ni ati ya ka tro sem jai investigation na investigation na ya no ye ka kire wo ya no ka chenko ma nyansa ya adenya nyansa ya adenya na de bia me ka say wonim nyansa ye mo sika dama e be hye na papa bia enwo nfa awujade anya ne ma am ya ma ne ba V8 auto V8 50,000 V8 50,000 and V8 to na say auto no 50,000 na ababa wa jimi say na de japade eja no betima ton V8 worth about 10 billion any one no ultimatum V8 50,000 that's what aboka e dan ya modi amania flat aye dem ano ono to flat ndi ama he no that the problem no that dog eti jimi de so we na wo baba wiase no wa jimi a sister wo ba tu ba bi nkan wo be huna mame ankasa ma ndi ye nkan kire wo mo kwa abose abone mo amode ho lonfo na ho lonfo na o start o say online na we say dey lie
Mobi a mumu business amuso bi mun officer online. Say ko MTN baby tell send MTN na. Nti mo de mo mutie mo nso mo online bi o. Mo nso mo send it. Mo send it tena ya wa ya be adwuma wa. Ye bie anopa no nkono ya wa. Na me nsa pepe ba beto ya wa. Mo nso mo online bi. Mo ba na ya wa atwa mo wa. Awurade nka mo. Amen. Ekria. Marco. Fire da ye ni me ye ka kwan. Aban wo nya ye da. Da bia obeye. Nti se wagini na wo kotwam. Na so wo be nanti mu a ye ka ne kwan no. Nti se ama wo kwan na se kotwam a ye nkoyi akea wo ho. If it's a break no etimi feli. Eye machine na eba no ne kwan so no. Ene ye de ama wo. Nti se wo kona akohimu wo so a mpato ka na ebeku. Enku a ebepra wo. Ebedi wudam. Nti de bia wunyansa na eda wotiri mu no. Ye de fa so ne ye twam. First ni yesi nkurasefo ba kuromu a ka mo wo mu efri se amerika wodi twa kwan ni mu no hwe ne ho ka wodi twa kwan aso so holy o ka sakura david ka be da abo no ka be da fa ne na so because onu no wate se ebo na otumi wu opra enti wo ba ni nyina enti wo mo a omunim nyansa no ne de ye peace aso ya sum ye nam kwan no ho omo ya ko school aduru akire no na ya the ipad kuta ye na ekwan ne ho na ye yere ye ho tapo ye ya wo phone so akese omo na omo so omo nim nyansa no omo na enam kwan no ho a omo twam a ka atumi ye de ebo ebi wo kra o de ye piece ni timi se kra de sa ye me hu ne kra se omo kwa omo pa yi bi se ye de ade no kakraka bi ne se wo mutiri ne no ano no ka de bo aben kra wo tehwe want pay na de no kwa na eye na adwuru mu na sa me pacho wo me pacho said the wusi TV ne ho na wo se wo mpa adwuma bia anya no na wo de 200 e kwaje 5,000 oboa me say ye wabu ma me bia me kira ha wo tumi kwaje loan nyina e kwaje na down fu sika nyina e de ko kwa jisika aba betena so na wo so unye ni brafo a enti wan kasa loan a wo kwa akode no wo Ghana card uni mo office ho won le catch us say loan sa de eje no enti wo so pese wo twa enti e na wo so tena ba die na wo twa wo Ghana card e bia to phone so de asend dia ma wo bie na wo fa say sika na ma na wo wie na akoto wo chop no twa ko hu wo enti mesra mu e na no ane e kan obi wo ha wase obi frem obi afrem se menye me fra brochire ba enti me nse ni sika sister wuni hwan wa brochire ko hwan na wuni mu no ho hwan na ni wadi sa ankomo no a wo ko se ni sika me pa cha se wo se wo de wo beti na fie enyansafo no so dooso papa omo so bedidi wo wo so omo bu sa papa se sika se na wo phone so okay omo se ba gidi wo phone so nyina sa ye de aka ho enti na ye kai wo so TV ne ho na saa na wo be ya ene wo so wo be bere pa obi kunu kura phone ye wo ha na ma bi baaye ne kunu phone no da ho no akofa na afei na omo maami ya de sika to so mia ha no mia ha no mia phone wo dia phone wo ni mu a use de obetumi ya use o krakra de ne wo ho kasem na fa to wo ba bi ese se wo benya ha e wo phone ho na ho nsem bebre okay evangelist ba ya se kwasia empekromu da na media na ya me ya se wo mu yesa de yi wo mu TV na waso no nipa no te ho a all cancer asem de me ya se wo hunu nipa na nimu unhunu nipa na nimu ane course na eba so no a ana send bra wo ba na obi afro o sesi a ye de aba me nsa ka me de sesi a de aba me nsa ka me de no mo decide ne ye be sra mo ma mo ni nti sa nkrofo ni nyina wo ma akromfo uti TV hu sesi a wo mu ka se send bra ne send ma no wo mu nyina ya akromfo na ye be ya se ya chi wo ma chi so mi hunu si ajeli wo mu da unhuna no ma sa ba start sa adwuma atechide penimo jadodo bia e bi nsuo frem na wo bi si send 150 1 Ghana mo for example 150 Ghana send bra na beji 100 million e di adwuma na wo ye ma nipa no a odi se sika no e ma wo and wo se online
Who's why what you say would you won't TNT? Na saa nti ene me ya makwose same chip kromfa ko wia ye be samo mama ni nti ope bank loan a for sika ko to bank ho bank bia o ma loan usika da wa o ma loan usika na bank no se brabaji loan bank be na ye ne saa eji me sa ode ekọ no mo amani na ho na mo de atum fa mo se mo ntie mo nko me emu mo na so Julius kan e kina be ya adwuma mo ba wo mbu mu anamo ba ya re ne age aba Manya Mishra Medas. Yami Ensa Papa Medas. I Akoma 87.9 FM na fe Onia TV. Akoma Nsem Jumedino eno na woshe na wutie no na sabre ansana yebeko na yebie phone lines no na yedi enkomo no. Menya mema bi ewa ha na enye wonum asem no de ba. Ne mom wonum eye school fo a yɛne wɔnom ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ na best brain publications deɛ me na mewɔ nhyia no me ne ɔmo ɛyɛ adwuma kakra ɔmo adwuma kakra ɔmo books a ɔmo de baeɛ no na yɛ advert ma ɔmo jingle ma ɔmo nti asɛm ne ɔmo atua na ɔmo kakra kyɛ na sesei ɛyɛ quiz ɛna wɔmo ne schools no ɛyɛ yɛhwɛ sɛ nkora no schools no ɔmo bɛkyerɛ wɔnom ɛbɔ brɛ nti my member has said now omoni o match for we ewa papa good afternoon what did you now they make what you know the American so what did you okay within the same eya bi wa no ampofo okofo techi PSA ampofo okofo techi PSA I see edini mudu ampofo eco school way Christmont Academy Christmont Academy, okay. Who teacher wa? Oh wait. Oh when must say okay, Christmont Academy. All right. Mami, also doing a fear a chankodia. Hey, okay, a fear school him. Golden State Academy. Okay. And Papa also Atiaba Edwin Kweku family. Atiaba. Kweku family. Atiaba nso ko school where he fa. Good Shepherd RTJHS. Good Shepherd. Okay. Now why mo competing na mo yedo schools na obeka. Yedo 32. Ena mo tumi ewura mu a ba bedru stage bay. Finals. Mayati. Momo Nsem amwa kasam ho se mogina ade amamu school 32 enya some ketua ede ababedru sa empempenso but mami misa say how do you feel mababeka mabedru finals kra say na mo feel say mako mo twemu abo mo bewi o and muka finalist no say na wo feel how do you feel what she as a tree mood kakama because anya some ketua mo yi ba ko afiri mu mienu afiri mu miensa afiri mu enan afiri mu ya nti wo wa ya na odwene hu pempen so amaba bedru na eya na wo feel say na person bisa wo wo feel say mini Katri kakrabia obetumi akabia how do you feel? We feel excited for coming this far. Okay. It has not been an easy journey. 32 schools competed and now only 4 remain. We have come this far. We are very excited. We are also grateful to the Most High for bringing us this far. We are grateful to our teachers too. The dedication and time they've given to us. It has all pushed us this far. We are also grateful to our parents for supporting us to get to this point that we are. Again, I am a challenge. Mame Emra a chance. Again, I am a challenge. Must start say ya bepim say pempen so amodi abedrino. The challenge is say. Okay, my challenge is management of my time, like combining normal school things and personal responsibilities and routines with space operations. It has been very tough, but I like to do it. Okay. Ntino eno ne mo problem amo fe mo kakra ebepim say.
Okay. And no, if chan, Golden State Academy. Okay. Inti, ma memra Atiaba. Okay. Fachemi. Memra Atiaba. So Atiaba, when yaje, so we do school about bedri sampen. Yes. Say we share schools no say no mo do city no. Na when say ubetumi aba bedri say. Yes, I knew very much that we reached here. Na ma wo hunu ye ade. Wun ma de che wo no nyina. Iti na ma wo hunu say ubetumi aba so yes say we do school aba bedri. I knew that if we worked very hard and then dedicated ourselves, we'll be able to reach there. That is why we are here. We are in some most in your brother. Come, continue. I knew that if we worked very hard and dedicated ourselves to it, we'll be able to reach here. That's why we are here. Oh, okay. So when yache, pa. Okay, inti susu ana jidi say obaje kruano. At the end of them waje. When you say betting yaje. Unim. Ujidi. Ujidi. Obaje kruano di ama. Okay. Na mamemra apofo. Why are they? That will be one. Oh, but that's what did you say? 14. Oh, and what is that? Hey, 14. And I also what is saying? Okay. And I also 14, 15. Not to say, well, now you can even know yet. One age, you know, from power. And I was 14. I see 14. Okay, inti my young on say 10 years who did you maybe now when you supporter a to that wabemo to me a book kwamba soon as supporter munya edi a free mo teachers any schools no etimi aboamo edi mo bedroom pepenso am of engo. The support of our teachers has really encouraged us. They keep they always they always motivate us whenever we need motivation. They help us in times of need. They've always been there to support us whenever we need them. It has helped to push us further to the final stage of the contest. Uti wa hakra no show nkra ubetumi eni ade eno na etimi aboa mo ama ba betri sample penso yi. Okay, enti afia say bray wadanfo but ekwa bi so no nyi wadanfo because who person otu no so what you say aha enti no maybe say die na ema wo mo ensro die na ema wo mo ensro wa nkasa echa Charlie, lady be okay, you know, at the end of the I didn't know your best. It's a moody and Maui year was one bone say, or money a chat. I don't crack under pressure and I can solve a lot of math problems, even when there's a lot of pressure on me. So I think that you should be afraid of me and expect nothing but the best. Into Mumbeje. A chamber jabba. Hey, a chance to show. A chance to show. We did it. A member you know, national moving finish. I know. A member you know, national finish. No, over to me. Yes, what about Tony? I don't want to do. What on you? One thing we answer. Atiaba. Yes. Okay. So would you? Nyame ya atrom maybe a woje wudi nkunimu a ade na ebe ye de ama school no. How is that important at the end of the school? Well, it uplifts the image of our school, help our school to be more known, and then to encourage others in our school to also do the same. Yes. But teachers for instance, you can the power. Yeah, in fact, not me bisano and I me eba me timu. Let me just say ubeka because uko school na say moko quiz na udi nkunimu a eboa me school no enim ebenyam nti no
deɛ na mehwehwɛ a ɛna waka no ɛbɛboa ma mo school no ɛno bɛnya ba wɔn nso wɔwofoɔ they will be proud saa nso na afia nso mo gye a ɔmo nso awofoɔ ɔmo nso ɛbɛyɛ proud ampɔfo gye a awofoɔ no ɔmo ɛbɛyɛ proud na moyɛ biribi nso ana na mo ka no mo hia support nti deɛ nti na wɔsɛ nkurɔfoɔ ba hɔ na yɛbɛ support no. People should come there because we will not make the contest boring. We are there and there to win. So they should come and see us. Christmas takes the trophy back to our school. Na me pacho fana ebekoso because I was see hunu because nkrofo be ba ho dia na wo so mu hunu location St. Louis me pacho pia bomodia na bra na ema ye hunu da ye de 18 so bra mode be ebe start ene ade na yetumi aba na ya bebo ose akwa ye do no no wo ho ya bi akona ya bebo ose nti no ɛyin fana ɛbɛkɔso prepare time. Okay, meda wasi biom. Nyame adoma a wɔkyena ɛfrɛ me Gideon Asamoah. Me na me kasama for my best brain publications. Nyame adoma a wɔkyena ana yɛbɛ finals no. Ɛwɔ St. Louis College. Yeah, bɔ anopa no ndua. Ɛna yɛn nyinaa yɛbɛhyia wɔ St. Louis College. In fact, yɛbɛ stress nipa dodo na amra ho no mmɛhɛ mmɔfra no ne omutumi yɛ banos technology ne engineering ne science na in fact niam a ɔmoyɛ wɔ hɔ no ɛbro yɛ adwene yɛnte aseɛ so ti so ɔmo pɛ so ɔmo hunu the way I see ɛde yɛn nsa ɛhyehyɛ mfidie ne ade a nyame adom ɔkyena baabi a wɔso ɔmo nyinaa ba St. Louis College. Nti awofo yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔ support yɛmmɛi na obi obedi nkunim bia mpempe so am obedi 32 schools and baby am aba obedi no you say okay nti mo package wo mu wiade na best brain mo de ma wo mu ne. Okay, so far omo maba finance ni nyina obi a bekofie obi di bibi bekofie and you know but still na ebetimi apa mu sisi di obedi fourth no. Until my 4 schools. Bibi nti ba ko ntimi amma. The obedi 4 for no benya kanesisi titis kan 5,000. 50 million. Na wanya tablet so e de aka ho. Nkra no me ense no nyina obi a benya tablet ba ko. And then the obedi third no so no benya 10,000. 10,000 Ghana, yes. So obi a benya tablet mako. And packages from Best Brain Publications. And then the obedi second no so no. And also the same tablets now will be a 1 but then almost can be 20,000 Ghana cedis. And a Best Brain so be more packaging so account. Now the obedi nkunim na ankasa ne de your trophy so no konkra ya mom and then on kwadanchen the best am 30,000 Ghana cedis. And 30,000 yes ni ama 300 million passion ni ama emofra no so no obi a laptop mako na the baby first am be me passion obi a laptop mako Bible cry wu ti nyame adom ochena de se ne me kan no o ma o matimi abom ho moni abedru finance no obi a ekofia wadi bi be kofia. Okay inti say de mo kwai na chese mo kwa prepare for ochena mo kwa gina akono baby mu oduro pa inti no Lasho are dangerous. Yeah, Timomodi say modern pions in the camp. Now, it is Nenso, you will be the fourth, you'll be the third, and near the Mamma Bemumu, my yade, Obia yade. Somebody say, Obia yade, into Yamawa Bemumu, the brain name, my when you say, be before Froba, and no obey to me. I can't in your main come home. Now on Shamo so Monko. Na munko make your for proud, school ne proud, community ne proud. Why? Yeah. Okay. Como bebre o nas me breno aye. Boss. Yes. Nti ampofo nyame mfa wonko efia nyame mfa wonko atiaba nyame mfa wonko teachers wo nyame enhyira mo ye nyamo anke bedai mo ya de pa ye da mo ase. Okay nti me breno nyaso na ebia metumi e de 4 minutes no afa course dia na yeko yenim
Okay, 0322498035. Yanko ye papa no edie no eso yaw mosi 03224980350243114497. Udini baby akasef. Na ko de feel de de feel na bom. Na ko pe siam de sa di se ni ya ko de. Na 1990 ko sia san ke ye ko to atade. But yi ku de ni mo. If I can you and could drink Takasia with the Italian Sha, a Parakito, I would have for Italian. There be a look as I do. Still, I would be friendly. Or so for the two that you say something, Mr. would be a good deal. And then, okay. I see a little bit of a more can you so papa. Now, happy birthday, Uncle and Fama Mrs. Maria Louise Simmons, her lordship. High Court, High Court Judge, Accra, High Court Judge, Accra. Mame, happy birthday. When yami enshraw, when ma winyansa ene enimudie, ya, would they a betna a dream, nafe, would they a di asem, ama pepe peye, and entiasien, so aye a juma, na we no every, ohineba boache, minim 10. Bantima bemu me pacho edino minim se ebiasa na ti anase erobi ba hodia but efri ohene ba boache bantima bemu unua kese pa wo se ododo mame na happy birthday onyaminsha omawso onye kese onyi wufri adomu emfa nkwa adomu na omma wunyansa ene nimdia ode ebeye adwuma we say da okay me pacho birthday BMO ewo Nikita okay Nikipiza fan club nso ye member baako edi ne birthday ti happy birthday mame wonyame enshira mama dokua mame wonyame enshira na onye okese mu amudi mu birthday nyina wonyame enshira mo pa within baby akasa Marcos, after friend Malo my partner. Marcos, my yard the tiny Mujume. Are you a nigger a buy papa? You a binumin phone him to you a fool no bano to me go de collect was it. Pase black. If ya may be an omoya man, my mom push. You on man did not them. Long. I want to tell you super on one or more beating. You won't any deal. Because the baby room best friends are on picket. I mean, yes, man, so any nyame entina within the baby akasa free within the baby akasa free we can settle commander oh yes pacho yes wo me can settle commander na papa entie wo ho kasa why me say me can settle commander na nyame pa kan say ko fu mu je tribunal mu yesa admin sa tribunal yesa admin odno omo na tisi omo a we mo say government aka ho bibia okay me that say papa within the baby akasa me akosia papa papa oposi nere otobosi asunje nkeneke pasaji yoso beta papa bia ne kala to se bebramu no so we could contract one. No, so much papa you can promise the nation king. So Japa. No, go back. The Americans are seven previous. You are so pediatric with the idea approved. Nigeria, no way. You saw a part and a temple broker. We did be any update. And it's all for me. Some Nigeria will know my body, Amadia Ba, Sassitabra. No, I mean, you this is also. You papa yang kata sabi omu ntiam we aye kema sabi obi titi bi no o kwa me ya sebe ko nyam kwa cha bobi so egbu akire sabi asabi 1 million sabi about 1,000 asabi 2 million maybe about 20 million so ke do be so o ma na ya timen ka sabi ni ke so fo ke be se ni me we no na dia ne sabe ke bi no me ya ka che ne fe sia dia wate me da si pi me so me da say papa oh hello okay me here free so within the baby akasa free
If I say from a uniform, because I see Cape Coast. But me pacho bebe menya ona makaka. Hello. Pacho me number no e TV no so nti ubetimi afa. Why? Yeah, mama. Me dan say, mama fa do twato. We didn't baby Hello. I'm Bushmaker. Yo Andrew. Empathy, hallelujah. Okay. Marco, now where are you? Me Adam Andrews. Yo. Marco. Hey. I'm going for one. Oh, my God. Oh, my God. I was TV so. Now, the idea say, and the any for the year, my said, yes, I you know, but check it. Oh, yeah, sorry, I was in the TV station. No, the Dugan of floor. I didn't know money you won't. Na mpanyinfoɔ ɛwɔ a wɔn ɛyɛ wɔn asɛdeɛ sɔ wɔyɛ saa de no na bosom no so wɔn kɔdi wɔn akatua mu wɔn ɛyim na wɔn ɛntumi ɛnyɛ adwuma no wɔ man mu sɛ saa wɔn mu nyinaa yɛ illegal sɛ wɔn biebie tv ne obiara na wɔsi ɛma no kwama no bie tv station hwɛ sɛnde ma no sɛnde ɛba ɛnyɛ na wɔn bu amanfoɔ saa ɛnyɛ nnɛ na wɔka wɔn asɛm a ɛnyɛ wɔn ekua o. And you went to a net, me, and a buy, let them show it. No, be about the drink of some foolish woman more. So, if you are so a Macadiano, what was shit? So, we see the way now. Miss Menda, say, Anna Medimu said, dear, me just one of Marcos. Do you know Akoma some sports and a bush of pennies and a champon shall rest paper little Mohammed Timono, one of a debron, you are feeding free Akosua, not any answer. Them say we don't know how to. A gentleman here, our Yasinemu, I don't see any Yidasiho, Edikai, Yet Ejano, the Kayaho, with Siada 20.